manifesto no ahye bose yapomuden ho nhyehyɛ ne nsensɛm no wɔbɛhyɛ mu kena afei so wɔbɛwie abɛfo kwan a wɔfa so edidi dwuma ɛwɔ health project no mu wɔsan so AC agenda 111 ayaresabea ɛwɔ man mu nyinaa a ɛbɛboa edi nnwuma mpem aduoson aba ama adoctorfoɔ nursefoɔ ɛne apomuden adwumayɛfoɔ enti we trade say a nursefoɔ a wɔnyɛ adwuma nyɛ no benya adwuma yɛ ana saa pepepe wɔbɛnya adwuma yɛ no wasan nya ahotɔ ɛwɔ adwuma no Ghana for mama yɛn boy apomuden hyehyɛ ho ban to waba no ma Dr. Baomia to ma number 1 setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Krobea nie, Krobea. Krobea nie, Krobea nie, Krobea. Krobea nie, Krobea nie, Krobea. Krobea nie. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakuna bete, Onua, Ori abe, Akusie, Oti, Quantum pon mo, Sir Orni, Marika na o, Okokodoro. Asem Beba Dabi yo, Yesu woha, Yanbisa Peter, Oteka Asem Beba Dabi woha, Wuko tie, Hefa piao. Ana Krobea, ode mufia. Na kupon enkoso nyo kese. Ami na nyansapa ode adomu no a ode bi ma tiefo no onkoso wa mohum tam. Ami Na osudie ebenye bi ebeche. Adan no mubuhura ayeye ne na asie nkam. Ise human obia ni ni human dosu. Nanso di odi amanipa no eno na oyede ohweso edidigi. Otek nyame ma won nyuma no enkoso. Opani a wo pie adwuma no enkoso. Nyinkyere enkoso. Abawo enkoso. Enkankan kwa mantie no omo ye madwuma no. Wo mu nyina da papa. Ma won ahode ne omo dia. Eni se ame no kasa no pai. Enkwa na odi ama me odi asem ye. Otu odi a sene ya metumi atiato obrani ho hwidi. Pata ya sede na adi ache na adi aso bi. Bebi nso wo mo so. Na ni asem o edini wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma asekan emu no tuturo nso omo mpa aba omo da so busua eye waduma na papa we edi ne chense de kan sha ayi ni na ase nkam bo wo mu nyina ho ban de bibia ye tia ehumo brofo enyanka papa wa yi bi Oteki mo nyinkire ne duma ni ntumpon no mo tumfa botre odo ensema ya no mo tika eye futu sema yo ne ya ne ya ne kire wo mu gu anim ase nya saa no mo tie wo mu ka se duma no mo ye no emra wo mu obi anim ase ne mo ye yo kakaye ne ya no mo papa nka wo mo ho ti sa bre do hwiri kopum bra wodi obi a bekọ no wodi baba betena se se de be ya on be sisi na bibia to ye no awurade wa ho odin tu ni OTEC 102.9 FM enfanya kopum bra wa obi woni mo nyamo adum ni amen I say amanfo akabia Makina omafutue usum say enye adwuma se yebepese yebefre wo yire a one ne wo hoi wa na wo baba no e wo fia ha wo bepe Impe le no dia kushina no ne tunanu untu mate se oso obetu ama wo atwo mate okay I'm not mismanya holding okay mate any das especially to see Krobea Aja nyame shirao. ami Me da body as. Asem Beba Dabi Ona boy asida to sumi no. 102.9 Ekoma FM mu mpanyimfo ne wabegyafo. De to sumi ensa enkoma tiefo no. Se me da tiefo no nso ase. okay Me fa akonya yesu aka kira me nua no mu ba ne se. Se wo kwa awale abisa. Kwa misa na se wo komu a Asem Beba Dabi. Wo kwa awale. OTEC 102.9 FM Na ye nyinkyira se wa misa nyame a. Na nyame anya nkyerɛ sɛ ɔba we na yɛ wodia na sɛ wohwɛ ne tu ne ne nofo na nanim han na sɛ wodi akyire a Asem Beba Dabi enti wo mo hwɛ yie sɛ obi kɔ awale a ɔmmisa Nyankopɔn sɛ woni Nyankopɔn na sɛ busum na wosum a sɛ wokɔ awale a bisa obusum a wosum no na ɔnyi nkyerɛ sɛ ɔba na awokɔ kɔwale no sɛ ni sɛ ɛyɛ ma fa anya ma wa na wagyae Abraham ka kira na kwa ne se onko hwehwe awere ble no ma ni ba Isaac no
ɔbɔ na otumfo Nyankopɔn ɛkyerɛ no ɔba pa ɔsɛ ɔwarema Isaac na Isaac anya ayire pa good timi da radio ase yensu da ase me twantro antu mere so me kutuo me ba ɔba nanim ya misa ne sɛ man kutuo nanim a ɔre ni sa bɔ mi sa yam sɛ ɔre madwuma ma me so ante free hɔ no mu no me ba ɔda de na me iri ye no aye papa me kan na da o mere ai great mere kasa da yam udani apanya me dani wa watch you udani apanya me dani wa watch you ahomachi fa na mere akɔchi apanya of na dem abetere me ɛwɔ inside dem inside no ahomachi apanya me se machi no ani nti nyama bia mere ye wo fie hɔ no ano odi me de ne maka se oye na se mebu anjo wo na oye ni falifo na me de asem na betu wonim se frɛ no na tunufu na de oye no onya ya ɔse me ye konkonsani Ernestina papa do you respect your husband me bunu na fe de na aba adekura ma ebu emba mu ne se wa wale me woni me abrasi fie wodi dan na han ama bla ne so han yedi ama wodi dan na ama bla no ama mbisa wo se ama ne yie sa ama wodi dan na rent na wo ka kire me se wo so ontenam na tam so na wa ye den na wakọ 3 rooms me hu na 1 room na osi ye wudia 1 room na osi 1 hu na asam wo ka ti say no me bro bi na isi 3 rooms no Ernestina entano o ka kire ukunu so o mekoto anim na wo mfa na adwuma ma no papa adekura me ka asa no bla ne Krobea nie eju obekoto anim okoto ye o ma ne tene nsa e na aka asa wo de na adwuma ma no die nti na wo ka asa me bua no pa na adwuma no honom no yakogidi yedi yakọ honom no na adwuma no honom no onya adwuma bia bema no okọfa na mane beduru ye no bekunu adwuma sey ye me na mkoso me eba ma yedidi ama me kire no asore na okọye no awo apaaso ama omudi ne yampa ebo kakra ama sisi onye adwuma kakra ente se me da na bibi eba me ma adwuma bitime kire no me kunu fa nche na aboba na fa kopetigu ayi no me kire na me kunu onye adwuma me se free ya munyina tia paasofo nyina mu tia me bua me kunu oboa no kwan ben so na adwuma se ya na wa ye dai se me hu bebi a mitime kire ne se da ya de we me da bibi ba se menya aduwa mitimi ya kwaya wo ho ade o ma me bodua wa bra o mpene so o mpena ware ne so Asem Beba Dabi ile
Awiai oduman kuma nyame ayeye enka wudin. Enawiai oduman kuma nyame enase nkamfo ne ntontom ene yedema udin kronkron no. Adofo de adehye awiai yebema yenho yahyiehia. Yebema yenho aha. Na yama yenho akwaba diaba otek 102.9 FM so awiai yase hia bio asedanka Awurade Nyankropon se wode enadwui enso asan fem yen na enadwua dai eyeda soronko ni senti de se eye busumi du baako yi ne da etosu du baako 11/11/24 kaisha nenso se eda wei eye da o mpaibo kese bi a bofa kire Awurade Nyankopon wate enada yi anso kaisha nenso se eye adwuma da ana na wotwe a yesim da ye de ye adwuma hyase no eye saada wi enti ya abobi nsofo adwuma ho very good awie ye hie ye ba besom Asem Beba Dabi adwuma di a ye de ba besom yi ye se ye de sua de ebrekro na amu no ye de kire ye ho nso ade enti baabi biara awo a wo hwe yen baabi biara awo a wutie yen wo be join ni show no na wo join nso a wada ma wo comment bi a wo no eye afa join ni comment section ho na wo de fa comment ne to ho ye beje ye be kan no kama ewe fidikasie iso ne de amawo afei san hye ne nsunsu bio sa wo be hye wada ama hye adwumadie ma unuanom wadofo ne wade hye nsunya bintie na wonya bi nso hwe da biara da asem krope na ya ayeka yesi afidie iso wo ye ndwumadie imwo no eya adesua esan so eya adekere enti na ayehia yi sa pepepe ene ye beye no enne dey hye ne nsunsu bio se ye wo Be Love Radio for ya won mo fa ye show yi live e wo Spain abuchimani mu sa wo United Kingdom mu a ye wo GN Radio wo ho ye wo Patmark Radio wo ho ye wo Abawa Radio Amansan FM Bweni Radio ena Sahara Radio onum nyina so wo UK mine mu awiei wabade mu abiebiem ye adwumadie ni twagu enso wo ho awiei ye wo Kings Radio eno so ni TV o Paris France abuchimani mu ye wo Dache Hima Radio wo Denmark ye wo Rakus FM e wo Belgium ene ye wo Sky FM e wo Columbus Ohio United States of America abuchimani mu ena wie wonum nyina so abade mu abiebiem dwumadie no twagu medi de Krobea nana Yaw Asante awiei Krobea jatanie majemadwa mede mabedwa fo nyina ya san hia bio ena awie ye ba besom awiei jataba wa ha ena awiei abrewaba kofi tumasi enso ewa ha oba de achiame ena awiei ono nso agenadwa obo akwaba ya eja akra ena ye dwada ena dwei ya san hia bio ena ye ba besom da bia se hia yese ye de dwumadie ni sua de ya sanso de akere ye ho nso ade very good enti ene day sa pepepe ne ye be ye awie idea na wo pese o ka kire tifo mo akra meda ase ye nchia ye tifo nyina ye na nyame so ase se wode akọ de aba akra ye bibi ene opani bi ne wiase ya oba ye nyina wo ba be ma baako na ye kase bra papa no wabobra wo factories bebre wo manyuma hodo anyuma owo mefuo kokofuo edan ahodo ya kase wo ye odefo a wo ye odefo ne nsam wo bi ena wo akoa baako ya ono nso ena osom no ena wode na ye ne bibia de duru se papa no ebefiri mu a obeye ne nsamanse no ena wo frɛ ne ba no ena wo ka kye ne ba ne se de waduro ne de enche bia obekɔ enti ne niema no wo chemu miensa ne ba no entu mienu de aka no eye nakoa ne dia miensa na wo chemu no ne ba de wo mu chefa mienu akoa ne mfa akoa no so de baako piao ene o ka kye ne se ne cars ene ni koko ne me ene sa eniema na eye yiri efa se koko me ejapade a ye disika aye no ne nyina ejina baako ena ne companies ahodo ne nyina enso so
ejina baako de odi sika ye ne ye se odi sika do koko odi adome odi asifie ni nyina ena companies ahodo no nyina nso so ejina baako ena na koa no enso jina baako enti ontu baako oyi baako a ontu mienu baako aka no odi be ma na koa no akwai sede papa ene ma me nkwadwen homra akore akotena ba bi na wasua wadwen ho a wonhu ne wonyi menyi company ana se edan ya papa asisie abrosan ne koko ne mei eno so ye medaache de hina koko ne wukura no ametimi de adua me na wadwen ho na nsa na ontimi fa mu aye mai wei ena papa bi ehu no ena obusa ne se mena na adenti na wadwen a waye tantan odefo bate so ena ode nsem ni nyina gu nanim se ni se na papa aka na mi hunu ni amenye se mi nkokwadwo mi nkokwa na mi nkohin good awana papa ne ka kire ni se hwe ko okwa aka kire papa se wayi akoa no se wuyi akoa no a eniema na aka no ebe ye akoa ne dia sa akoa ne ye wo dia nso dia eniema ni nyina ebe ye wo dia automatic enti menwe ho kora okwa aka kire wo papa se wo dia eniema ni nyina wa che na kuakuo no wayi na koa no eno ena wayi se wuyi akoa no a eniema ni nyina eba aba ye wo dia akora okoe no ka kire ne papa se papa eniema na wa che ni nyina akoa no nko a ena mepe good meji akoa no papa ne ka kire nsampa oyo pia wo yonim defo good wayi akoa no eniema aka ni nyina ya akoa ne dia ndi se oto aponche ne wo a eye ho adia wo dia sure enti eniema no nyina na papa ne pese ohunu bibi wa akwada no mu se odobi e de ma akoa na wono so abere no afa me yenyi mu akora sa na ewiase ati o ewiase aye wei obia wo pani bia esese wunya no e wo wabrabo mu na waboa wa adwenkyire mu ene atenetene ene akwankyire mu se wanya obi a otese ya na wanim kɔ no den edi se woni bia pepe eja bia obesusu ho achama kyere no obema wakwankyere obeboa e wo bra asem akyere wo so se woni sa papa ni bia pe bi menka se be de wawo na emom o se onya onim difo bi e wo kompe na wo bi e wo waheni a wo die e wo wadwuma a wo ye empo wabra ba wo bom penipa bia eduru ne adin a obesu akyere no enye se sofo nko enye sofo na enye konfo na enye hwanko uhia ejabisuno nko bi e wo wabra bom a betusu wasem ho akyere no mo ni bia pe bi wo bisu a eya ahwene ye pa medase oba de achiame na etiefo mo atede nka no na enioma bi wo hono mo a esese nipa dasani biara o hyene nso untie asemo a waka me wogidie se wa wutie no wadwene ho ya wo baabi a ode afa danso me ehwa de bi papa ne se ne nioma na wachemu no enioma no ejapade no abegina baako mienu na akwa na abegina miensa akwada ni ntwusu bi wati ase akwada ni ntwusu bi wo twusu no de aka de be ya akwa de dia akwa na nso ka ho sa wati ase akwada no konya obi a ne sumu oba betu ne fo okonya obi a ebra na wo su hai na oni adwene bia fa de ne papa pese o kire de ho no okonya obi a o ka asem nso e de kire no ma ne tie ye musa ye ho wo ye nwumam ya hiniem ya namontiom ye wo enipa binum nso wo ho a sese ya kwadai automatically waba beye odefo kire se enioma ne papa wo ni nyina no se ba be di ne ho enti senka wo yi obi a na ye jami kokofu adan cars factory no mne de kekeka ho nyamia me ne mia enyamia na me de me ho enku obi ka asem kire na anko ntie onua se ye tufo na wo de kwa adwene mu
na wo hwɛ sɛ afutu a yɛde tu no ɛyɛ afutu pa a ɛyɛ afa saa asɛm we maka no afidie so da sɛ abrabɔ a yɛbɔ yi sɛ woyɛ wɔ hene sɛ woyɛ mampanini sɛ woyɛ ɔdefoɔ bi woyɛ adwuma wura bi woda kuo bi ano woyɛ abusua bi ti baabi a waduru wɔ abrabɔ mu mpɛmpɛnso a waduru biara no ohia enipa baako pɛ bi a saa nipa no betumi abɔ dinwie na waka no korɛ no ɛde ato ani ase sɛ ɔyɛ ɔdefoɔ nsɛm obi woyɛ adwuma wura na wonni saa deɛ ni bia menua ɔyɛ mfomsoɔ ni sɛ nti ne sɛ there should always be that single person who can look at you, look into your eyes and tell you, hey, yaw, udi nkwasi asem na jai. Adie we ya wo ye no. Enye ne kwa so. Hwe wa bomi dinrie. Hey, Kwame. Adie we ya wo ye no. Nye ne kwa so. Jai. Uhia se nipa no. Ono no obetumi akasa wanim. Na nya woni edi wachi oh boss eno ano no oh pia ohene pia de wa wonso wuye wadwene kura bufo nanso enam se woni e kan ho yedi wachi eye de wowo de obetumi di ama wonom emo a wode bua wonti wontumi nka no kura no mfa nkyerɛw. There should be that person. Enti sa single person no ena akwada ni konyaa ya otu ne fuse tu akoa no na utu akoa no na ajapade no ba be ya akoa ne de a automatically ebe ya wo nso de a enti se wunya panyinipa wunya sa single person no na oka asem nso kyerɛ wa fa kwa adwendwen mu fa ye adwuma na beboa wa and you see if Islam achibonka waba homane so osi akra ya Krobea Asante eye na wotwe foforo yesire nyankopon na ho bambo ene ni yekoduro honhom se nana ya Krobea enkamo ena wie yenso ya ba homane so ya yehwe show no live ena wie dua Emmanuel osi akra ya Krobea Asante nyankopon hira wo ni ukriw wie yenso ya wa homane so nana yehwe opa wate udwumadie wei eya adesua na science ya de kire emwa amode bo adasa no na ye ni je ho pa Stanley eye CEO Emma Perry J's Fashion osi akra Krobea me nso me okunsu ena wie me nso me monitor show do live ena me nua ba heti maame ya wono nso United States of America ton wono nso abambi ena osi akra ya Krobea Asante me chiachi awo me wogidie se woni abusua ni nyina mo hoden oh nyankopon ya da romenti ye ho ode pa ogoro mensa ena osi akra Krobea ye da Awurade nyankopon ya se se wode enadwui enso afem yen nana manso asi onwunu ton yenso ye ni mu ahia eda mo ase nana kranche ena osi akra Krobea ye hwe wo life e wo bo ase na odwumadie we die eyampa it is for the matured minds enti awie yenso ye ni wahia ye ba besom Priska ejapoma ena osi akra awie me manu abedwafo nyina ha ene Priska City Fashion and Training Center yenso ye wo akropon nana Krobea yenso ya badem na dabia empire nana ye bo edema wo udwumadie yi ene wabedwafo nyina ne se nyankopon num eni boni bia ewo mo ho se be ya da ne da mo beto akoso a hye yenkran mo be kyerɛkyerɛ ye mo be ma ya futuo na atumi aboa yenso wa abrabom J Max ene wo ka kyerɛ manfo za akra Krobea ena wie ye pese ye ka kyerɛ dom se mo ba homa ne so a eya a monhye mo obia nso nya bintie ena se wiafo yenso ya badem na me maame ye frɛ no Elizabeth Abna Odum nana Krobea odo papa maame ne mfa wuni agro mate J Max ka kyerɛ nsɛm nso me dɔne pa ena Belgium ena adoboaten enso wo ena osana ya Krobea Asante ena wie me kan ho mate ye da mo nso mase oba de achia me akra na wotwe a ye free mu a ya besi fufuro mu ndi asankasie bi esi wo Asante mayi mu ya fade ehuni kononwo ha ya ena kakakra kabi ya eye tanka kakra kaye de petrol nanti akra se wo ba be yinioma e de amane nkofo
ɛna tanka no afeli break na ofeli break no de tie ne sɛ wonam kwan ni mu ɛna wotwia fam na twia wotwi fam no baabi ani hɔ a wɔbɛfa ɛhɔ na ɛsɛ so wɔfa wɔbɔ ɛmmɔ wotie ntia enti deɛ kwa ayɛ puu obi ampɛ baabi mfa mepa kyɛ roll me video no bra video bra Facebook ne so wa wunya sa video ni bi hwɛyɛ no na bɛhwɛ me bɛka asɛm bi akyerɛw enipa bi a ewu ye ɛwɔ saa accident ni mu no me ba bɛka asɛm bi afɔ akyerɛw na fa video ne to so ma me na ka yi namu first of all kia bi a ɛno nso free the opposite side eba na ni na behyiam head to head why unse ɛno no yɛ car kɛseɛ kia bi so a enti ɛdɛde kia ne to baabi ɛdɛde ne to baabi afei na ɛsɛ kɔ enyina yɛ no iron ross bi egu nkyɛn pa kyɛw me se momra Facebook ne so ana YouTube ne so wo de ɛhwehwɛ Otech 102.9 FM Kodongu Krum on Wednesday 6th of November 2024 ɛna saa kwanhyia wi esiye afei muntie traffic kura kye enti wuhu sa sprinter ɛna atwa mu yi taxi enso toa so we no ɛyɛ the full version me sheda nam copy sa video we ɛna private car baako ɛno nso abetwa mu afei te se 2M Express 4 type no Toyota Haze no ɛno nso bi na abetwa mu yi wan fa ne car kɛseɛ we kura mesia se we di anka face to face ɛna car kakraka baako ɛno nso ye de sei ensase bisi so awi abo no excavator we excavator de mensa na so na so excavator no ɛno nso na akɔyi ɛna car kakraka saa bi nso edimu a ɛno nso ba we kura ye tanka ɛno nso ye tanka na we ni ye tanka ketwa junior tanka we ye tanka senior na ɛbɛba bɛyɛ saa de no me pa cha oba Facebook ne so na wo hwehwɛ Otech 102.9 FM video no de ne nam social media ne ye the short but the long ena me makwa akɔpɛ a ɛbɛmɔmɔhu na nkwankyɛn hɔ no ena kiosk bi wɔ hɔ a saa kiosk no ɔnom ye mobile money wom enti ɛno no ye ton building materials ye iron rods yi bi ɛno nso gu kwan ne ho na krachi bi akwankwa ɛdo anwumrɛ edu otene ba bi fa ne ho adwen o fa ne ho adwen ene wo hwe cars ye twam o fa ne ho adwen obo se duru sa abre sei na enwunu tom sei a wo bepe ba bi na watena na wo dwendwene abrabɔ ne ho enti krachi wote we nyina no abrabɔ ne ho na wo dwendwene ote ayon ross ni so ene wo dwendwene na abrabɔ no ono no main road no an otim main road no ote ho ote main road no kai ena soa no kai hey enti ka kakraka no hey wono no na de wa bɛyɛ no mo monsa ma hɔ ne mra bio ma hɔ no pɛ ɛhɔ no saa hɔ no pɛ enti enie akwari timi dwane odwane monsa ma hɔ ne nsa mra bio yesu enti wa krodo ohu ka ketoa no sama hɔ ne nsa bio sama hɔ ne mra enti ka ketoa no ɔno no odi traffic mo sɛ wahu sɛ ne yɛyɛ no enti ka kɛseɛ tanka no ɛbɛ ka ketoa ndi ne bemia iron ross no okay ode ma hɔ na mra na menka hɔ na sɛm mfa nkyerɛ mo me ka hɔ na sɛm no de akyerɛ mo obo ka ketoa we ya ebenya asa akwanhia yi ka ketoa yi ɔtenkran na ne ba anya Sims Sims secondary ya na no benada no ene o ka kire ne ba ne se ne sister tikuma se medoma enti fa bas na wudi kan ebra medoma na bra me sister ho na bra betwe me e wo me sister ho okoto sa ka we be ye na awotwe mienu mu nie ka we ye da ho yi de ya ye ni se yi okoto ye no na awotwe mu mienu be 2 weeks mu ani na wasre ne nyonko se ono no de
internal run wakra ho no ene oye na ade na emom long journey ne de ne nyonko no emi enko nko gya no no ne nyonko ni nyina mra kumase no omo mefa ne ba no the next day emfa ne nko school enti won mu free nkran be kumase abedru konongo papa be fame e de mako simsco ena ka kasie afedi break ya aba be ye ne sa be kano e de na ba be she ayon roads ni mu arehusem nie e ka won mu she sa no na krachi ni nwui enti woni a edi mirika ko ho no kire se otumi hu se odi ne se bone bo se muntwa munyimi sabre na ne homete na kumete frise baby a wo bo no ba be sheye no ayon ross no amaka no amoamoa emrantie ni bie ka ne pono no a na enyeyie enti baby a na aduru no na aduru de eden yensomo krach na wawu no ni mfonyini yankasa ni momfa ne ntoso onie na mia menyanku bi ye frɛ ne kwabna dwomo ni nua panyini nie kwabna dwomo ni Ghana ha ni nua panyini nie obefa ne wo fa ase ne ba akɔ school aba bi wu won kran so papa adru papa madru konongo o konongo de so abe kumase da adru konongo wa ben kumase ene say sa asem we aba abesie no enti very nice young guy on the dash your ball wawu o papa be fa wa ku school a di aba abesie di we di e ba betom enti na me pesa me ma amanfo hu no adrobafo ye ma yani na ho e wo nioma bi ho na ye nyae ye de hye baifo no sei na baifo ne nso ani abre se nioma bi wo ho enya wo ma o munim ho hwe na mo de ahye wo mo se wu twi car no hu se car no se break sabe ebe dan nioma bi adidi akrew ebe dan nioma bi adidi akrew ansa na so be feri wa feriu enti saa nioma no oda na di kire ye ne a eye ma sebe yemu ye ni emfangu so ewra akwaba ejada fa on satoso na mo ano mai we ne kra why good ye fra say ewra ache fam Jennifer de Kobua Jennifer Kobua we de ni chami akuapim ni akuapim ufri akuapim Krobea so fi adukurum pe udura adukurum a won fa ka anto aso pacho dabi o ye adwuma ben pacho misua adepam pacho what a hen pacho say dem wo kokobin new site efo ase kokobin pacho dabi ahenema kokobin pacho ho na ate pacho unu kunu nete pacho dabi na ne hwan me bra one obra asem ben na enawie yi ede waba manim ha nyabotre sha asem na se kirikiri memu na mentie ekwan so de abokoda echawie mu hu me ha nya bone so be ma bi na ne mawo start asem no eye den e ba ne sei mpacho mbra de me betina kokobin ho se mi mesua adwuma mi wie school ma anto asentina mesua adwuma ya do free akuapem mam mpacho de bia ho de mi free okra na me wo ma me ho jejeti ti ya do free jejeti eba kumase ha se bra besua adwuma ena ye dai ntina mesua adwuma da bia me koma adwuma na maba me bra de ya o tututu kwan o ya construction to tututu kwan do ntina fentina me na yele na ete nti da bia me kwa adwuma nti da koro me kwa adwuma na me hia brantie bi o kwan so ana o chia me no bi sa me se me ho tesen na me se ye no si da bia o ta be hu se me twam ha kwa adwuma na opema sempa na me se abrantie na e ka sa akira o opema sem na adwuma sua de eye nti menyele me ho na me nsua na ono ande se tufu yi pa chan ana o si me fa me number ma no ana me si da bi me fa me number ma no obaji pa na obeka se opeme me sa na o ka kire no pa chan na me bra fa ma mba ha se mbe me masem ti me fa ma no na o se mba de ye pesa ankeka no bia na oje wo number e kire se opewa na opema asem keke ne nye se
opeme nti me mfa me number ne ma no na me see you mate na me de me number ne ma no na me to aso na me koma adwuma ohunu nyansa ka sa asem ni nyina echi no o sa de ma no okay na che so no onye na adwen so obepel na emum ebi adamfo bi no opel enti wo di ama no na ye den nti o ma no afrem no abisa se de me hotie ebo nso afrem me oni mi didi ablabo mu nkoma na otututu me fo boy no mpachan nti ma mba pe na asem me fa nti se nua bibi kire me sokola me ka kire no o mu abi ano aboa me me bi kura me mpa boa me di kwa adwuma se o na eto obi ye de e de ma me nti me kura de wa mpa me da no afa ne so ye onua afa ne se me nua nti bibia de kire me so bia me ka kire no ti didi mu akwasi dabi na me pa sori me ko fe no frɛ me no bi sa me se me ye den na me so me nya hwe na me fi asori ba e kom na de me no so na obode ne niam bi ye den e wo ho bode ne de ani ho akade ti makoni je ni esane ma no ti se de de bo apesie okay nti member gina me fa nko ba mpese na me mle ni bi na no de wondi na me si yo mate na me beje na me de ko ba mpese nti me di biwe na me di bi nso kokoma no se de ka enini na odi wiye nti ati wanu musa ye o de koma ne we e woni fie na che se wa behunu ni fie mpachan na wo ko dada on se wo pe wa fa ni senua bibi kire wo so a wo ka kire do e kom kura de wo ma obode ne nneoma ma akono a e no abre ni bi woni fie ho e na ye dai nti ati wanu musa ne edi nkomo di mi di adwuma mu nkomo se adwuma no mahuna ni so na mi so se de ye me madam twitwa mamia mitime pam na akase mia metime twitwa ni twitwa ne de menya hu na ni so ye na o se menyele me hu na adwuma sua de eye nya obia na time sua adwuma na obi sa me se me na obi wo ho no mo sa na me se an bo oni ha no mu sen oni ha na o se me hwa na ma anya me masemu na me masemu de enye boy no na ekasa o tuufo wo me masem ho mpachan nti atititi wanu mo sa na o so mi mu na o tuufo no mpachan e no ye dey o twe bem no o so mi mu o ye o dey o so mi mu o sesei o so mu sesei o so me no fo na o sa so me nsa na me se me mpesa wo njai wa so do fo mpachan ade wo free Equatorial Guinea na mpachan de minim da wakatwi mpachan se Equatorial Guinea fo na pe no fo so wo so wo he o so me no fo na o sa so me nsa ho me pam chao abaya ya otimanim hai ya wo ka secratch ne so ne nofo no mama ye kete dodo adai wo pese o mama mfo hu se mafo ana owurai onye abaya ketua wo ye ka se enuoma wo nuoma mu a wo ye oba mu ya ni se nti ne se wo ye oba obosi ankasa sabe nofo a woka no ebi wom pa ne nsa na woka no ebi wom wo de wo pa hunu a oba TV no so abi hunu okay enti wo so wo nofo sad be ano no ana esoro o so like ordinance atome nofo so omiai mpachan okay en omia ho no omia he biem no ordinance na mensa ho ei na mi so onja do en we nso efiri hibla beto nkomo na ye dini mana no so enye bibia adwumbo ni bia samba ni tri na msi adwumbo ni bia samba ni tri ma wonjai nti oso awe koda bed ne so na me de na me gusu ti wono mo se ehwe film ni ti mi hu ya ne se odi pillow afa machi akata miti wa sorry free bed ne so ai afa sumye mpacha e de aye dai abe kata miti no ka me nsa ko machi no de ne nan sisi mesile so no bi sa me se me ma ne na ye bibia na ase ma ne nye na me se na opese oni mi ye bibi kra ka kire me boko se meti ase we ya wuye munim se meti ma fama wu ana nti omi a me cheye na me home ye kura nti na me ka kire ni se wudu na wo home te mi nti me nya me ho hwe mi no de sumye na mia wo hwene no mi kika mu kura enko bebi ya mi nti me nya me ho hwe na me ka kire ni se wudu onja mi a meja me ho ama ne eno mom ye sense obekumi no ana me ja me ho ma no ni mi ye bibi na wo sha atade be na me she straight dress pachan enti de ebia otumi pia sei ni bi wa yi me ho kra wode ne nsa fa me anda ne nchen no nim ye bi wa yi me ho kra enti wo a wo ka se onyai na obewu eye sen se one ne beda dan so obeku no wa nworo wa anda ne kra still me
me o ka sa na oyisu me na aka me pese me nsole nje me ho na o sa aka me to ode ne na isi me su na ode ne nsa fa me anda ne nje ode fa ho sesei anda no de wani bia na etia kakra ene oye ne den ode ne nsa wura nche na opija na ode ne be ma hye me ho nti wo be anda ne ho mpachan wa be ho pachan edi esa sebuye krachi ene no dai na ye den nti wa ndia wo da ho din ma no mpachan na ye ode pacho debi nti we die feelings be na abete ade kura wo home na nka ade be enjoy no ate dada okay ene ye den one wa dawie oni mi we mka sha ni se de wa ye nti no mene ne nkasa bi mene na na mfa ne de si ho a because obi a wa fa mi se mi nua no ondwe me ho nti don to dro ma menom na ma kwa nkonyi nsen o ka kire no so onye dey on to dro ma menom ma kwa nkonyi nsen na o ka kire me se wate obeto dro na ma me eno nsusu wa nto ama edro asin te said ye de boy ho ban emergency contraceptive eno nsusu wa nto ama me me fra na o de meto ama osa wa nto mfa ama me ena me tu ma adwum ti bosu mi ni wu ye no me period amba aswala pe ama mpacho debi okay ena me kwakọbọ na manie se de oye ye ni sei na asi o me ka cha ni se wonja bia wan fi me unsu ni mi sa woni oba ho no abefo se mi ni manti e be ye ne de ana ena o ka cha mi se ni mi konko yin sei no no oba na wo ho no mu se nti onye na adwin se one me be kwakọ wo no oba na one ne wo ho ne relationship na sei ena me se mate me kura me mpese ma adwuma so bebo me bi ko me black se me nyem kura onya mi mu gidie bi tinyin se ndem ekwa akoyi nti madam bi wo ye ho no mo sa mo friend matters ena me ko ne ho no mo sa ena me di kokko tu na nim se me nyem na me pese mi na me to ma adwuma so ena o si me nyiye mi swa se me kokko yi sisi e no infections bebre wo ho e bia ne ma nya yefu na amfa hu bi mti me wo me wo a me nyi mborosu bi asa me kasi me sua adwuma metimi asin asua nti me wo na me simate ma me ne tu o saafo no de wo call de hosenka wo ko yin nsen no o ma waduro mfa yin nsen no em wo tu saafo yi good ene ye de na me be boy na mane de me call no mo se ekosi ye no na so no de chenchina wa madam na akasa akra yin nsen ni de wo set na ho ya ne wo se na me sinti se ye be ne de ana ono osi na damfo bi ton sa nduro no mu di nyinseni bi nti obeto bia ono boy na damfo eton nyinsen yigu aduro nti obekwa akoto bi wo no na damfo ne ho to aso e na mega cha ni se okoto bra mi sisi ana se moja tumi na me famu wa na me ye ne den se nya hospital a omodo omonsa be hima ya ma me de na okoto adu abra me de amennom biko misuro nti menye nti madam bi wo ye kromo abi a me firi besua adwuma wa ha no misen nti mekọ ono no ho no mosa na se mekọ ade besi bia no na ma frɛ na yeden aka ache ni me yansa na masa ba kumasi abetu amadwuma so na mekra me bra na me ne tino na mekọ me ma me na obra na hu se wanyem mpacho de bi ma mo na mane ba na me che ni se me yam ba sa na ma me yam ya mintimi ndidi mintimi nya hwe na mekọ me ma me mo ho no mosa nti me kwa ye na ma me kwa ye se bia o sa na ye misa ba me de na minim se me ba ma kan kire me ma me na me ko nurse ni ho no musa nti me kwa na ka chem se do no de be ya ma me ne 300 cedis nti se me de ba de a obema madro no de ya ma me na me frɛ boy ni na me ka chere ni se me ko e se na madam ne e kan nti won fa sika ne send me na me nyin from atu amadwuma so dira me ka chere no chem se adwoda adwoda so a oye adwuma be wie po discan be send me na ma ye afiro na me smati adwoda no so ya me frɛ no chem se ne nsa anka scan nti mi ma ne nye ni week odi ni week sa na nyin se na nya 2 months e ko 3 months na me fa nko hospital na me na ye fun yale na agya me mintimi ndidi mintimi num so ebu akwa 2 days kwa na me ndidi ensuo nko a na me ka onfi me na me ka kire ma me se me yam no enya hwio na nyem na menyem na me ka ma me bufu mo bo masum tiatia me e pam mi kra fifi na me ko pempenimfo o ka kire wo ma me no o ye dey o bo mani so o di bo
obi a de waba se besu adwuma na afei de enyem no wakonyem na wankyerɛkyerɛ mu kwan a fa so aboy ne de hwe wo wankyerɛ no ti wo hwehwe wani so saa na ye dai na me pie fifie na me kɔ bɔ mpanimfa ma ne so me pa ma me choma me na de onye mentina me amaya adwuma de ahwɛ me ho no me ka kyerɛ ma me na ma me sɛ da ne de esuo na no de ne ka prɛ de bi nka me nti me hwɛ me ho na nyinsa no so de nya aba no ne nsa da me so nti o ma me fa metina kumasi hanu mi se na bibi ya mi a omu di ni di aba abeto so na me se mate nti na me kɔ so afrɛ boy ne ka kyɛ ne se dia mewo nti ya wo nse ni sika ma fa nkɔ hospital me ka odio ati ni na wan se na eto mu kɔ ada me friend no a block me like boy na san block you lie aka ho on send you ska fa kɔ hospital no wa block you lie ne me no sa block me dem ma me nso fun friend no nso block me se me mfre ni bi nyi se na ma nkwanko nda akora na nya ne ba nti akora me fa so amehwe me ho de emfa no ho na msi you mate nti me wo ho ne de ahya se na me tonton kwadu na me de hwe me ho e wo ho me pa chan jejeti ho me pa chan na wo ton de en kwadu ne nkati oba pemfo pa chan o de kwadu ne nkate ne kwa achima pa chan to aso na me de hwe me ho sa na me wo ye me wo wie ne nso me ba hanum se be fa me nyoma me gya no ha me kɔ ma me amfa tade akɔ nti me ba no nti na me kɔ ofie na wɔti mu no ana me de number akɔkɔ gya se me number me use no nti boy na mfrɛ me no nse ni miska fa ntoto akwala no ho niam no ni niam ayɛden ɛkɔ nti me frɛ sister ni bi sa ne se number no de ma boy na ɔso ofie adwuma ba ya ɔde number ne ma na no titi boy na tete number ni ba chan nti wa frɛ me na me tu my dream nti kwa aya kwadu no na me de kwa echa na me bre dodo akwa ni sa him echi na me ble ja wo ye no so ko so aton kwadu no pa chan nti wo kwa na akwala aketwa no hye wachi onya busumi mienu kwa busumi ensa pe na me hye se de ni kwa echi o de ye ja su no na kasa na me nti o kasa na me de ni kwa echi sa nti mi ja no na msa beton kusua ni ko no so na kura ne kam ho me di ne ko chane ngo fu di matam sa o di ne ton kusua ni mako wo hye wachi no na manfo di watam sesei na akwala ni so na onyi ya inso toto no matam tobo hwe ewiase wo ho ya menhwe sani obi tim primpri na memfa mu na tayo saade we esi but nipa no anya wo buada onso wahunu na so okwa onso wo se ade na odi akora aketo eto gosi mani bi nkode ne ho kire no ade na bi wo fi anko be ka kire o se ahama irenie bom ya ntoto bodie na ye nidwo no na ye wi a ye nkwa ahama iradwe ebi ni fie enti ne ye kwa ahama iradwe no ti wo de akwada ne namu no o hye wachi abosumi mienu akwada na de ne ton kosua ne mako na manfo nso di watem sa akwada ni sua ene ye dai nti bedako mekwa achi ti medine na mu na me wo no epu ni nti si June July ni na so ne toto sa no nti me na machine ma na me hia papa bi no crack no ginae no bi sam sa de nti na crack to say medine na mu nso mu eto ade ana na me kyerɛkyerɛ m asɛm kyerɛ na ɔkyerɛ me sɛ kyi ne me ngyan ɔbɛma me sika de ahwɛ akwala anti me nya kyi no nti efiri hɔ de papa na hwɛ akwala ne ma me sɛ nti akyi me gya ana me wo fie nti ɔhwɛ na nti me nya 6 months na ɔhwɛ ase awiae na me ka kyerɛ ma me sɛ adwuma no me pɛsɛ me sa bɛtoa so because school na mankɔ nti ɔse me sa ti me bɛsu adwuma no na ma me so ndɛ me ama brabo de baby me ama sam na msiu se na me pack me nyama na me samba kumasia no se na me besi me bla no de me ba hafe sene so na o ma me ba bitin aye nti me so la me akwa ni hyemechi e boabo me ho ne de ne kwa adwuma musi akwa oba skata ho sa no hadwen me madam mama adwuma kola o ma me nye adwuma na me ka kire boy no se akwa no no anim se eya ne ba de atwa mu de o ma ni ntwa mu ko na de osori tense discra no be ya ma kwa na
onyiman na me function no so me ka odi di matam sa di ma me munyina atam wo ka kire nso ma uskan fanto aduane ma akwala no wo se di watam odi matam sa me nya jimi fo adodi ye me na na me ame anche no na afe na me ma be kan kwasi asem di a kire boy no na e ka sa kire wo pa chan ta kra ne de on hwe ne china e ma me bo me madam kra ma ne nyina gosi ka ukọ bia no odi watam na metu majim na me amehwa ne kakra klasa se o nante ye no na me ku bia no ma church acha ne se na ya de wo ento nimbe ma no busuani bi on kira me na sister bi wo ho o kira me bi aboy na busuafo ti na me call ho na me de kwato ma me no panim se ni na baaye na me no na wo ono nso won hwem mombu amene ahwa kwala no na ka de atwam de me hwem ni bibi amenka ase meje de aka ni do swint on hwa kwala ne keke ma me na me sumi nya kwa nsu majuma na me bre me kan no ma me o se na nya asembone ya asempa na akra no tobo super hini udodo tobo relax ma ho relax yeah inhale in yes ani e kan no now I ne out breathe in and breathe out so utimi kan inhale nso senti ne wo inhale ye twe say no so wo twe mfrema odi for me fa me inhale na inhale in chikom out mama suponi hini ubio ye ni nyina esi wa odi for ni nyina esi wa Adomalisa owo kwada so hilltop osena na ya Krobea Asante wafutu pa wo de maye no yetie pa lucky boy mpesa abaya no ba form kakra why na supone teko kakra osena na good job ya bomo abaso no adwuma den amoyo gracious love osi akra Krobea me wo Germany na me hwemu dwuma die live eya achia me boss master kujo mame mate o boss nso da aseso aka no wate na nasafo kantanka berema osi nyankopon hira mo dwuma so ya bomo abaso nso ene mo adwuma den amoyo Adomalisa no ka se ewura ya asem ya wo kan de na Krobea areho na ma broni no se ewurade e ma breu nipa bi no mo ye pataku no afa dwanwoma no de adura ne ho bonsu ene was good afternoon na Krobea woni abusuani nyina na awie me domwate nyankopon hira mo pa Krobea you are too funny pa no at least ebe ma won so asre bi me pesa won so sre awiabo sribi why sre na honto ewra eye kakra okay enti uko na busuafo ne ho no wo de akoto wo manim no wo nso ka ade an kire o na me de kwato o ma me manim no na ma me ka kire me se we de anya de bon bia nti obehwe na o ma hwe akwala no na me si yo nti ode ne number ma me na me so me je ne number ani me ko fie nti o ma no afre me bisasa de akwala no hotie ma che ne se ne hoye enumu no bejare ye mba no bejale yale bia nya yale ketua me bo kapa me from me bia o se me wo yi ase oni ayi ase wo dwem o wa ha me friend asa no be kapre kro mama bia mfa nhwe akwala na me amehwe ma ade nti se de ekwa adwuma no ha me otimi tamade akwa no de akobbo me madam no ye say esanso na etete me adwuma mo onso ye dos me nkwa nso na me kura akwala na me ka kire ma me se me sele no omna me fa akwala ne nkwa ne nchen ma me nya kwa nsu adwuma de na hotwe bia de me ma chop money me di no me de best no no de ahwe akwala na ma me ka ma mbufu ye me madam nyina ba ma nsa na ma me bla be fa akwala na ma me no be fa ne de ne ko nti o ma no ma sen na me hwe ma de nkakra nti me from ma me ka kire ne se de ade na kwen mi nti mi hwe akwala ne bi so on kasa ncha ne ba no no hwe ne ba da bia me ka se me ka me boy de me nka se mi ginu ho de aka nim na doso afi kwa na akwala na obekọ school ni ade ntu de on hwe no no hwe na ye onu ane ba kenya ne ba ha o kasa kro odidi matem didi mi ma me mu nyina atem na ka me nkoso ha na adwen e wo akwala ne ho na o ma me se wate one ne be kasa da bia wate one ne be kasa nti me ba ne san be yare na me ko me ma me ho e last month ye twem ya nti me ko no mo san na me ko hwe na boy ni so wale
Saturday 2 weeks ni Saturday we are 2 weeks or boy na ware na me ka kire me from am ne ka kire ne sa wale ne pa de me ma ne maso sa boy na ansha akwala na me free me ma me mo aba betia ware ni ma ware ne maso because me tuwa no mo san me su me ye obi baba ni bi one wa mama be wo ba ko be ma na me no o se mama obi afo sim ni ma bibi nto ni me jai he se me nkwa na mo ha me hwe me ba wo de wo yira na wo ne wo ne na tena sa wan ka hwe ancha ne so no obi awo ama wo ne ware se me na wo se ma blabo ama me kwa adwuma akwala no ho adwendwi ni bla me blenti no de be kire me bia ni ho Committee to a man no me hene banta wale ndeme mane maso nti madam fu soja ni bi kura ka se de me ka no kwa de boy no hu ye na hin to seni miska se me fa mbla kumase na metia ware me ka cha ma mi so me jama mi so ndo ntime mba obo wonti ni mu ye na ya wontime ma on de wa hanso na me ameba dia on de mfa no na me madam fu ne sa afre me che mi njai no wale na wale abayo ane de onye mehwe se nke me na me wale na nko bi ba bese na nke be ha me ntu de mi ntwa akire ne ma pede me de be ye boy ntu de mane wale na wale na me san enti sesei wa ware na wotwemi no nie me pa chan abaya na anu one ne wo ho sa tam no a wo kyekyere wo ne wo daaye no sa abaya na anu aware no me pa chan enti abaya ni nim se one wawo me pacho de onim me pacho se se die enti no aba ha ka kire pacho de enti amaba ne se akora no mesua adwuma me ho kire me minti me hwe no na boy ne so me ka no odi matem to mo kwa do se me mfa ne nkwa nti na ho no mo sa ye yia me se mabusuafo nyina nim nyanse nti ne enti me nya ne hwe no me tie mo pa wo ye adwuma ho eni sna me da beda mo se mo mboa me no nhwe akwa no enu ano no pacha Eddie Eddie pa denso ebeye mre wate good Eurai Jennifer Kubwa onona ewo yenim ha eno ode na re husemi abetu yenim na nka ye ne bestie sesa na moka no ye ne bestie se no ye bestie bachan ye na damfo ne nwonko brebo boy hu no o se fa number mame onu kra de o ka se mo de anye se ya unya je number na de to aso ne se wo ba bepeme o se o me sho pataku se no akofra udwa ngoma media mentesa ema de eje mo number de ba mutrimu anu no enya sa ti di o start ye afutuo na ba ya ne de penasem se wo hu ade ba ko a oba bia pe eye be ma odwen ne ho enti owo sika be ma ne hwe no be ma no adwumanti oni adaje osori a onam nkran okotamale wokosunyane woko abruchire muntio na be ma foforo bi akohia no agene number nka se sa be ma ndi oni adwumaye ene obofie 24/7 na adwuma ne nkobo be ma isori a no afre no hello mame na ho te sei wedidi na de na ekọ hwe wono no oni adwuma nti wotifie nko a ne dia ne nkomo ene obetumi ne wagina so bia wanawa oba no bedwi ho akwadwo yi me kunu nya saa bi mame me serious boy ya me ni wo hoyi ono ne tua o bills nyina o ono de ne ho hwehwe so o de ne ho hwehwe abrabo ne so nam ha ti oni saa da age saa ba de ne dia ne nkomo a woni adwuma ye no ono anya time ama o say we di odwe me ho obehwa pew no de abono enti we no krache ne start abrabo mafutio yere ho ate menye memasem na we osio afekura na mifiri asori aba na mba beduru aduane bi akura ni hokom de bozo bra why not me wo bode makonie nyaado anie kwansusa na eje ne mu nyina wa befa kona koya aduane di bi uwi abremi bi na mini so ndi oni se ne nwonko wakoye bode apesie wo ma scam ato ko bi ka ho bachan wo de ngugu so
Mpachan. Watene de e de abre no eyi na pesi aka ho. Abrante pedi de awie na wa body we si wadim. O hwese ne ade ne tie na oda ho na opini awura no. Odi nka be mia ne nufu. Abaya ne nufu ni nso mu edu. Owe nufu no hu se ni o ma wom. No wa feel body ne kakra ne nsa ho. On say yes body ne tem. No first me no de katana no ne. O hwe anu owu. No say na wo pemi awe a. Kwa we so. Ene e ka kire me na ne nka e bia mini nkan kura ante ase. Dabi. Maka o say ne o de chai. O hwe anu owu so obekume de a. Ma minjai me ho mawo. Na me a minjai mawo. Eno no jai ne ho. Eno kura na nda we no se boy na ngro obi. Wa ngro obi. Ayesa akwa ya wo Equatoria Guinea. Akwa ne de wa ye ne hu bi wa Equatoria o. Wono guess no form office wono. Enye ni nyina no owro ebi wo ho a obi. Kutebru ne so anu atamo no okurakura usrem no abi. Enti wei ne bestie ne bi anda we ne ho. Na pew na wo ba pew ni wie ye no akwa said the test you wrote the results has come but some in the so ye no na ewure ya fefru en na adidi mu aba bedru sampempen so yi krache jata ne mma no yini wo ho agro owura no ni di de sai Chodi Chei Thomas Dodo na anim si afre de sei Awuche Dodo na anim si afre na wuche ote hen ba short ampetia ehia mpetia kokobia mpetia ahenema kokobia mpetia eho na wuche nete oya adwuma ben patrol construction edien wo ye wo construction mu wo ye mason wo ye plumber wo ye carpenter wo ye dien o si dan yankasa nti wo ye mason ni awuche mason ni awote ahenema kokobia mpetia oware na awotwemienu nie oware wa hen patrol konde minim so ne yire ni ye frɛ ne sɛn minim ne din okay Thomas Chei wanya miss call efri na Krobea ho wanfo wankomi nua ma ne ho wahu sa asemu ye be ma de a wa ma be ma na anya ohu adwuma a wo be ye stop wa kire mi nua no ma do de e kire ho mo so no ma akro mo de ba enti wanya miss call awuche wanya miss call mo miss call ne mame why enana ma broni mahu why critical adofo nyankopon nshira osi bestie with benefits pa we dey na nya benefits woni ni mienu na motaye sa de na na mpacho da eto de bi ana da ohoma no mpacho da bi na one wo da no ne ho ba no wa hu ana pacho say no why na me fili bibia na me struggle say still am sorry but still na ordinary na ya tintin me na so na oye anu anchoto some was style bia mutumi ye na mo Odifo mo was style no share hey Odifo I'm talking from experience hey Odifo me mpushi me oh ungo si abre was stubborn da o abre was stubborn o de be how oh okay na denti na asem ni si ye na wan kan kire wo bra ami anko ye police case ami anchero ese na me ne tenins na me mpese ye be chi no asha se na me ka she no ka ya me se obeto adura ma me nti na me bla ni nim ho hwe nti ma mbo me bla ma ne ene one sesi a wanu ho se wa ma obra ma ne unso no asa kwa ba edi di watem se wunjimi a ade na me ye wo sa wa ma police ya nchebe onfa ni watem passion no kwa na me bla ni gina ho na obra ni gina ho bi Dr. Bankwa wo hote se kura nyankopon adomo adofo ni adehia mutie Dr. Bankwa ono ne panyini pa oda Awurade fie heba center no na Awurade fie heba center no eya asoye ya
ebibiduro ho dwuma enu odie ene ye so obekuma si kurodua imu a papa yi de dodo na de nim no eye ne natural wode ye ono no wo se wo ba no ma waduro no wo se akire obi ni se enti ne se wo koye nkuro nketu animu a ho no kwaye wo ho enti waba no obeka kire wo se wo de men na ho kwayem pewei uwi afreme ama kwan no wa de nanom na adanse wo ho amanfo nsu di efa opanyine ho ni se enti ne se wo si tokuro no baabi eda wo nipadua ni mu bia no aduro bewura na aduro ni nso wura papa no abin enya honam ani nko enti se wo yade no de atachire no wo ifiri ho ansa no de aduro ne de akaw miwura akwa abebru akra yaja enna wiye yi awurade fie Eba Center ya se hie bio wo afidie yi so de na wo se ye akra we de me da wati for us mado ahwefo so was ma chacho bibia bunkum ni fa ni ya chinyina ya chacho bia omom doye no omom taye nyina yankopon hyehyere wo na akra me transisia ena me cham dofo baako o ka se lazim ka se Honorable bi by obo madam fu bitu ese yankopon gu na ya saso pa no to no efra na kwasi kanka ma wie me tuncha we de man pa bitu ba me chacha bibli ese wona ne yede nso maso nkuhu a omuti akra transisia na da bia na me si yankopon zo nhyirehire wo mfa me number dodo no mbo ya obi na de number no ma me saafo ni nyina me sre awurade nhyira e de to so saa na me yonko baako wono so wokokobin wono efren wiafi Mr. wiafi otompa bo yankopon nhyira na po no so akira manfo mu mba me ho pa enti akra trasi na de ebi wuroma na ewuroma da bia me kasa ade nyine kokrumo yankopon e kokrumoti insan ho mopo ti dan da nyine de asedane ani ayeyi mo awurade se dan da nyina da bia o ma manfo ba awurade fie o mbagie aduro na omunya yaresa e de adansidie ba na ansan ne ma ba ko frame o se doctor me ba ho nyina wo makomom last year ni nyina na minya kwan bambagie aduro mo nsa yaresa na ekosoro pa na msa me ho de sa na te se obi timi fa number sa awurade ama akwan a umma ko sita no besi kwa so baabi akono oje wo ho akora trans me kira kwan me wi a na me de me number no atodwa okay me ni baabi okron no mbosie Red Park eho na mbutu a kumase heya krono mbosie Red Park eho na mbutu a me di me djuma good doctor number na 0241 09 39 15 0241 09 15 and 0549 20 66 33 akwara bia me si trade ya mintimi nkasa enya no ho wa otiwo ya da bia me betra so a me ka kirikiri mu wa otiwo ya afuseti ade na aye koranko aha wa do akogigi no enkrofo bi wana ba bia no enkwa me kanfo already fi Eba Center ma se bra ya drone AMB ne de ma wa ho beto good wo mu nso mu ani yade ya wo mani ha wo mu ya ni yade se de akoduru bia no last week na me ka uma bi ba no friend say doctor akan say manina na mi hu hwe no ma start bi wow entu ona wuti awurade fi Eba Center ye wo aduro nwaso ebi na mka so obi ba kra obu ana kwa nkyerese ko fa ponti fa ko horo so na ate wo kase a obu obeka se bia ye kase ye kandidi agoro otwedu ampo nyankopon mo ana oboy no wa mo se ye ninko because last week lecture bi bo na me ni dinko na me say na mka chere chance once na mo de madi chire mu ne ani musu amakosua ne se once na ya se de nyankopon bo no se nka o mese no ma bia abo bi wu ase de be pro ne ade ne to bo once enti sa e de once na ye no bebre ye de ya kwankire bebre enti ye de awurade fi Eba Center aba ho ade o de o mu no ene yenso ye de sayade yakese ye de manfo kwankire ma nyankopon adom eyi o mu firi nchichire mu ne ene sum bia katom so bia mu so enti awurade fi Eba Center de atenasi so wo hawa amane na utimi odu wa ye na nkwa obi ye hode a me se ho nya asori fiti se de ye asori na akwankire ba be kire no akwakoye obi ane ne de because da bia me trasa me kase se de Yesu maame wasi wo mu se de obasi obi an mo nya no omu ye nsankyire ne ye de esi oba na doctor me tro se we kokoye a ni na so onya gidie no akwakoye eduru ba bia emfa asori sam yi hu no mum ye nya ne nyina mfiri wo no ye na no mu nim de ankasa ena na mo nim di obi kura tumi ka so an be ma de nka wo ho a wanye says 21 days for 1 year 1 week 1 month no
yampanimfo no mu nimtine no obi wo ware 3 obi ware 4 komu success ne ye ma be ma so ye de ne ho ye den ntrom ware dodo be na ne ya di enkrofo ekodi wo machi ni nkyerɛkyerɛ bi nti yɛse ware baako no bi baako no nkwa no 21 ontumi because ba no bi okɔ adwuma ba wa bre wo so no ha wose ha wo mu ye na de a week ni nso na we mu na da bia ba ho ye be ma na kono oti ase ni bufu akɔhye we ho ekwam de na akɔ akɔdidi wo ba no sujo pa wa men don kasa ho bi wa na ba be pa chew so nti yampanimfo no mu ni mu de enti so ba awurade fie ba center e tetefo no ma na no ananoma de ye ntontwene de kutem den enya abosomsom nya hwe wo ba yisu otwedu ampo nyankopɔn enu nti na ye yaresa no edu ba ka kire za afose mo mfa medin toto munyuma so ene yese ye de awurade na ato adwuma so because awurade wansi na de ye bibie nye yi ena yaresa no wogye nso otwedu ampo nyankopɔn na de manipa eni adum ni tumi won na de maye enti wu tiem na so fi so wo yade bia ye ka ebobo so ye nwie ade obi fra me say doctor na asthma unadru odi abda kwate bebu sa asthma e fie ne sa asthma na asiti sa de ga bi wa e wa atafoa e bia ye no wanyine so number 38 wase firi mo fra so oba me ma na duro akora me se nkate ne ade bi di ma koye ye no ana ko ma bio da bi nkate na ye di no ano di se wo ba ne ya kire waduro na umu ba ya bon se tumi ni ahode ye dai ewum enti wo tim na so wa asma wa ya na nkwa wo di amanfo a kire ko fa ate ko fa ho aponkire ni yese ni ade nyina ankwa wo di blawladi fie ba center ma ma waduro sonkon wo akire a ma kire wo ukwa akoye wiade aseda ebe mo tweri ampo nyankopon na ade nhyira no nso amam na awurade ye mekese enti wa asema bi a wutie me ne bia no me boy ade ne so sabra awurade fie ba sente entu asema na wo mu nso asoro kunyu ya bubu wo magu ho tumi ni ahoden ni ye adwuma because ye ho de me se wo de besa wo punu bi na punu bi wo be punu wasa na wo wasa wo be wasa wo no na wo no wo be no wo so na wo so wo be so na wo tua wo be tua sanso abesa wo tuwa ye dai awurade fie ba sente ya to Kroda bia aduro form an yeyi enti man nkase aduro ba bia ablofo nkyerɛkyerɛ mu se o mfa aduro nwu won so ebi guduro so akwa no akoto we de na kuta wo gye akore aton ne de na mawo tu ba awurade fie ba center na me kasa kyerɛ matiefo mu tie me nese ɛkyerɛ ye trase won fam hu na mfam wo de ba bia ade na koduru bia de awurade fie ba center ba bi okretimi de aba to tia so na aba na akyerɛ wo ya de ne am woduru akra na mum duru ba bi obi frɛ doctor na wo wa video am kase da bi o mumma nti se enso eboabo ho be nyina di ba be ka ho ba nya ho na me de me hwɛ because video ensa ya de e kyerɛ ya de na se oni hu aduru a enkwa enso na na no tumi hwɛ obi a ofre ni ato so anya huraye wo hwɛ on se so anya don this wo hwɛ on se so onyam mse maambi no on papa makura sama krobo won yusu machine so wonyim okwa no ofiri wa sa gi 6 months kwa be ka machine bi enu ko on kwa kire beat was so ba akra do so ka so no no abeso nsu onyim kura na odun sa na papa do nsa sini ha woni di na do nsa mia na so won se kwa koto so na ehu mistake wo munim de sa na awurade fie ba center wo ba na yade ba bia koduru bia no otwedu ampo nyankopon na do ebe mu woduro ya mfrafra mu bia ni ho enti misimi ho wo ya akwadura memma akwada bia na me ka he ni aduro ba ko asa ba kwada modin enti edanya na awurade bi ye de eken ho because waduro ye ba ko pena amoa ni se ya obi nso mfa bi ma wo wo se wo ka kire isum ma me ka ne ha mu nkire mo ti ye de ba bia ebe hu bia ba ebe ka kire wo because ndo na do so du ba bi kura na ye etini ma ya nyi bia nto ha etini na be pai enti wo do ba awurade fie ba center wo mo ba wo mu frefo bo ko tumi frame o yam customer na say o frame a wo kyerem tumi kyerem na doctor na me ba adam ba ko frame me ba so aka nse sam say so aka wo yiro sam man fa ne sam fa na sam fa o de fa akra no na eso na teko oi aha no tumi a wo sa efikasie mo nya tumi kotoa na tumi a wo ho no abo atraka obi o frame no so o de fa so ana adwobro no wo ho ana ne ho aton tumi ema ho no de tumi na wo ho no de ano odin ba awurade fie ba center enim ni nyina tetifo no ma ne yeto ato aso eduru ba bi kura etimi tu so gu da so so ya ye funu anu ya ne ko so ye wonu ma bi wa mpanimfo no ya na nya honhom samo ye tumi otwedu ampo nyankopɔ de ma na na ma no de te Africa ha ye de te bible ma na ye de hwe ho enti se wutem na wutem a me sa de number na itudwa me so de afrɛ me number na 0241 09 39 39 15 and 0549 20
20 66 66 33 33 akora kira ye transident den Bena ekopoma nwumle awurade fie ho ana mewo obi kura omu kro mu kodwom ne ba anadwo omba so atia nhwe omu kama nti utiem awurade fie ba center ye be transia adama bi ba say ne we nyina wa na aba awurade so ankram se da hotel de o kan de da na ohun ya akoye wu odi asim panifo so pinche nsu ana atese koto ye dai e bowa nti de obi a opa bi ahwen bra be hunu bi because say abrochirefo no mu frame ginro no adanse ka kra me afọ adanse adi amafo bi se me nka ncho so mu do asam se da bi omu ka se nyankopon nhyira no ma nimdie ni adom no no anim nya duo ade wo ha wa amane afre ba obu obefra o ma nti adom se doctor bu afre na wo mfa nya sa because obefra na na ebi o bibi no okoya obeja akasa wo ma de ene nko amfa nko pe ba awurade fie ba center doctor de mentesa because nya ne ya obi abi obu okro obefra onin kasa ebi na sikasam nti na oboaboa no ho ansa na waba nti wo a wutie me office o de obi no obi wo manso ye nipa nso de tumi bi jiwade bi afiri wunsam tumi nyina awurane otwedu ampo nyankopon wo so wo ska diska bi jiwade afiri wunsam ska nyina awurane awurade ntu de awurade fie ba center se bi onya court case a wo de oba nyankopon ado mete ha na medi asam won kran ewo honhum ye di mamanfo fredi adanse wo ma ye dwo mu nsa ase tumi bi ade je na bi ye kunkomo je no mba awurade fie ba sante chum se tumi wo ho enti se wutiem na so wo obi wo so bo so na obi te mu nyina moto ade obi de atu agusu ni ato sa ade ne ye nto a honhum bi wo ha wo si akwa honhum de se ba wo so a unu kurukura ono wo sika kro de be kwa abonten akomo obi de bo ba ho ma bi sa spirit nyina no wo ba awurade fie ba center ye ho adwuma wo ho obi wo spiritual manager ye ho adwuma wo ho mesi he ni afo mu tie mu tutum ni kana momra empanimfo no so asabi opanyin de nyankopon de atutu dua osi dua nso nyina ne pa obam enti ni pa dua nso nyina na enoma timacho bi ba ba ho ne ade awurade fie ba center untimi ne oyire untimi mpema gwagwa no a na ada na me ka kire ma bi mu ba me koto aponchi mu ade ye ma mu wo ahoɔden enuru sanso yo da pada ho e wo dua di ade nso ho wo mpema ade oso di ontimi mpema abra ya bomu no bobo na abra butu ntie good ni mu ɔden ntu ya ba ma no ayɛ mra wo de abra fie ba sen ma me number no bio na ye mfrɛ na me number me sa de tudwa fama me number no ye 0241 09 39 15 0241 09 39 15 and 0549 20 66 33 si eni ba bi okuma se kronom bosie red park road kronom ade oso besi atwema kwa anma rola bank usi wa de cross kwa no praja fo bi girigina ho de anyu ma opa busu so o do kwa de obe kan se me kwa uradi fie mo ka se wadru taxi fo do o ka se o se uradi fie o be ba asumdui o be ka se honso na ayade sawo entina na ye sori akodi e wo ha wa amane a o de frɛ me man ka se ma mo ya de so anka se me ni hu aduru on de dɔɔso press a kyerɛkyerɛ bi wo uradi di mu nti amen meda se adofo wei eye Dr. Amankwa panyini pa oda awurade fie heba center no ena wie yi onde ya ba beche na waka de ye de akyere yen wo onipa a wutie de aka ye ugidi anamo ya wo betuo frɛ papa yi se ye wasɔre wone no nkasai ewa ahoma ne so na onkyere wanamo a wo betu anasa bra ne nkyɛn wo krono mbosie o me red park no odi onya si wo atwema kwa ma rura bank nanim wo kronom ho a twakwa animu na kasa wo kɔ red park ye kyerɛ ho taxi a fo na obeba beto no obeboa wo 0241 09 3915 ena 0549 206633 mafidie na ha meba apomode mapade eno ane hepa plus mixture pavi plus mox hepa plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby hepa plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie hepa plus mixture enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no afie kura na ebeye wo nwanwa mo eduro ye ma general well-being abusua pomudin ho hia me yie esne bibia Entime manom pefie ha. She, we Hepa Plus husband.
Ye de wa Hepa Plus husband. And you also we Hepa Plus wife. Na abano. Hepa Plus mixer. Ma je dure di pa. Pavi Plus Mox. And Hepa Plus nyina. A pin for about more manufo. And kwada we mfie du mienu ka ho. Our pharmacist na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 and 0549 297 463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. MDRG ejwede nkra so ya. Mira. Yes my dear. Ene die. Kadie wom bia kire me. Oh, na edie be pa na me sie wo. Wo di bibi sie me da. Oh me. Ademinim. Dia me dia sie wo ane say. Makoto Dawu 3 sister capsules. Ya manom ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na okrai. Me ma Dawood 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma na tumi se sabro so ma me. Na akoso ya wonim. Se ema eni mema nyina timi no bio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment. Wo mo na ye. Se nansan ya na wo complain wa poso. Usisi eni ade yi. Ebi na me de twitwi ya. Wutisi ye yo. Se wo de Dawood ointment etwitwi na wo me 3 sister capsules na ka ho dia. Oh, na ye twi na memene. We de twi na memene. Ai twi na memene. What di bia so free say require mu. Enuom ye nu enye na e wo pharmacies ene chemical shops do na mu. Hye no so say eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu. Bibia ni afre 0244886437 and 0201681717. FDA age adwade nkratoyi atum. Dr. Time daso. Minya wudenie. Oye kikim. Abna na wo ya yaro fa here. Midimafo Herbal Clinic. Asani nyina. Midimafo Herbal Clinic. Dr. Time daso. Me ko ho a wonum hwehwe mi mu eye me diagnosis no. E be ya ka diagnosis. Eno bi. Ena ose me bra yare no bekokra enumpo ena hwim yare no etuafu me widie mu a me beko Central Market akoton me nioma yi o wasi be ma stroke no so eko hwe eho sei wo bi ntra wheelchair mu emia mfa no nko emo san fa ne yade emebio apart from stroke yare a otumi sa ne ntem kra no awo so otelete se oba wo hia wo na Dr. Tam da so e behwe wo a charge no kwa wo nyi sika no age se nyinsa na bawie ansa na wagine sika enam so ogine hudie nti osanya penis enlargement wo ye bema na wo bema no so a wudru horma wo ma wodru 5 days na hyase pejan mu be pejan mu a kosi se wankasa sasa wo pero na fe wo dro no fa malaria hepatitis B na wasa diabetes hypertension prostate ani yare nkae no eye nkokokra Midimafo Herbal Clinic Dr. Time daso owo abuakwa agogo Copas last stop wo yare afre na ko 0244 774282 and 0245 616336 Midimafo Herbal Clinic. Udimafo no wa. The pandemic has had a generally deleterious effect on the economy of African nations. This has devastated many African economies and sunk them deeper into unsustainable debt and economic downturn. Brofokasa akane mampani John Mahama ekanu nyina ene se COVID-19 na ebaye no amawiase nyina ya Ghana so eka ho aye den yi na ama omambia sikasem aye basa amemu aye den nanso campaign yi duru ye de wadana no osi MPP fo na asai economy abato ho faso e na wopana moma yenyi okandini a odi no pre to abama NPP to abama number 1 to abama baomia. Obi benya wa na free yade ena apomuden so yenhira nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdi agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magima aduane bi nkosonhwe setimi sanya ro ba se wo hane akire asichire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos wa ye future life smart food bebo afeidie aye busuan chemfa multabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya asichire yade sickle cell typhoid asthma branche ne maba awa ekwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yafunu ye flat no wonya smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia enterprise na kofa nuani ye ba omayimu crying. Wani
ɛne Ghana Telecom University no yɛ opposite Kumase wɔ Bensofo line alignment ɛna Tema wobɛnya biato Evergreen Supermarket frɛ 0246 010150 0242 878090 Future Life Smart Food ɛbɔ daakye ho ban. Me mami ma sisi me pao. Na me papa nso uso no ma odi wi. Eno mo wa hene. Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen. Ye do mo kofie. Wanya Faith Homeopathic Clinic anka ba yen siye pa. Me kame kire wo. Na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa aso sa mo yare no. Ke asa magic. Sa Faith Homeopathic Clinic oma ben papa. Abefu fidi e free India. Na yare ne hye hene. Ebe kire asa kire ho adura. Yemfa nsa wo yare fast kra. Oh wada. Na adron kitinkiti bi a se wotafre ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure typhoid mekaja de yen emema ye mre wo mpemu nyina wo sa ho yare wo ya akuponcha esa sciatica ho yare nyina wo ye detox etwi fifri ni peduani mu ama wo ho to free se yemfa yade enko nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so ho a wo be ho Faith Homeopathic Clinic signboard se si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Chale afia batu idie majia ye bebre pa o mi hu de meto ama ni mpo I don't know who they are better man. Would you make the policy about Mama saw the Beba? I feel so NDC bar. You may be in Juman kitten. Mepes a branch executive na di omuhobe gym. Say Kuko na person share poultry farm. Ketu ebi near Mao Akuko Bono near Ton Kuko na Mao near Mao Ediane au de beto Ediane ama Sika au de beto Ediane ama. Hey, na don't know mostly. Onya nyantuwasie. Inti waiting na papa ne say yantu abamano no. Abba papa no on say cry. Dada noa mudie mayentie policy ba ko a Dr. Bawumia e wo maye mabunu no me pese mabunu yenya ejuma aye jobs would be my major focus na me be training 1 million youth in digital skills enya no nko wo so obebie bank ama nwuma nkuma se ne be ye omo so betime bie omo nwuma na o ma fa ye mabunu no osan so se obema ya to ade enne na yetua ne kakra eno ne credit scoring system no sa enya no nko ma san just oba konka ho osan so say odi ade a ye friend no buy Ghana first policy beba eno no opese Ghana fo nyuma no mu bie no mutimi fa ye mabunu no wow sisi ade December 7th abatu no minim dia meto ama no Dr. Bawumia wana meto ama anio bold solutions na Dr. Bawumia say odi ba ma mabunu no we ye mu nketu akra me kra masesa ma adwun sisi ade nya ade a meto ama JDM bio the bold solutions man onno na meto ama no mo minia wa ye ni nyina afi we die Dr. Bawumia vote no yemfa ncheche endie therefore die yemfa ncheche vote Dr. Bawumia #1 on the ballot. Owura bra dabia sanopo awio anwumiro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama a wotimu yi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankwesiaga ba akokora de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti voter drill limited nkana voter drill ane medie yi ono mo ane tu yo emfiduduo nie minya wo hawo bia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no hawo bia beba obo ho no obesiesie nso ama wo kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say owo mfidi kama wo de adwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahodwoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahodwoda aban he mi koho sisie we di oponko penentem de je won number se ka ho 0244299520 and 0266432210 sawa kire mi voter drill limited yi mi problem na solve anokwa sese de dialysis boy de pao every see grandpa enya kidney yade na watwe bia 1002 ko enti enhye bia ni ho ye de beso woni a wo yade tete sei asene se o man mu ayedene abotre Debbie grandpa enti MPP abaye kire se wontimi nya bibia emfa saati bia we ho
ɔman a wɔnwene ayarefoɔ ho no saa man nankasa ayare neama ɛne n'abusua kɔmu ɛyɛ tebea nipa bebree na mu wɔ man yi mu nanso anidasoɔ hɔ ma Ghanafoɔ nyinaa NDC John Mahama Banya ɛbɛ bio se ɔbɛbɔ foto a wɔto din Mahama Care di atai wɔn a wɔn wɔ yade a ɛtete sɛn akyia ma wɔn agye ayarehwɛ a ebi yɛ kidney yadeɛ cancer diabetes akoma yadeɛ sickle cell ɛne mogyamoroso yadeɛ sɛ Ghana ni kuta apɔmuden si akyiba krata na sɛ wɔn kuta bi no obetumi akɔ chips compound ɛne apɔmuden atɛn bi akɔgye ayaresa saa ɛnhyehyɛ yi ɛbɛma Ghanafoɔ dodoɔ no a wɔwɔ saa ɛnyarewa yi bi ɛho ahan wɔm ɛyɛ no korɛ Mahama dwene yɛn ho tu abama nsakra papa tu abama John Mahama ne NDC Yati asem do, yati asem de. Edi asem na odi mirika ya do anu ba bebesi fomu yi. Betie, Dr. Fokuya wada Fokuya Herbal Clinic anu aye nim ne dada se ebensi edi nnua ehahama eni nubna esa yare a wakwadru mu no. Wasa Kenya ne hu biemu o. Na wase November bosumi ya yebesi mu no. De toso 9. Dr. Ankasa Earth nase e wana so ye wo Kumasi pechi number 1. Na dano yade nyina bedwa no. Eni ti yare bia tete o no Dr. Situ mirika ne fa so dishi out on someone tintan ya bomodia nefa ne be hia doctor na me mo insurance metimi de ababia na jai na some de wom kra ne say doctor say wo ba na wo kra insurance ya ye hyew wi a eka bia wo boy no insurance ne be fa mu fa na wo so atua fa na said ye nim Dr. Fokuyo dada no sike kra wo bia so de ba ye be show kama konkum be bo me ko hwe insurance twen wanye number na ansa na wo kai sa wo be frɛ na waji code na no e be bo ma wo sika wo betua no mpo eso ate Ubewu Dr. Fokuyo Herbal Clinic ewo Kumasi pechi number 1 pre 0242 442 166 and now say 0242 155 935 Kai say edanu ye busumi dubako ne da etoso 9 4th November Anke disika koko be ye form ha nyina Kumasi ha nyina se on beka se ye nye enti asante masina pan asese wo sre akane mampani Mahama so wonhwenya akwan ne ye no emuaya ode ma asante mani wo sese wode sika ko gold egu akwan ne nyina so mpo a enya de be ya asante ma fe na ye wani so enu ntina wa mampuntu nyuma se fata ma asante memu ende yi wo hwe asante memu a aban ayi akwan bebre de tentene no abru 2000 kilometers enye nonko wo ba asante memu a aban dwumadi sonko a watu di agenda 111 no ayarsabia edunsia na wo ye ho adwuma na emu enum de wawi a wate ne safre ho a eche bia no obepa ho ntoma hwe Kumasi International Airport and a free SHS ya aboa awofo bebre hwe so na to ababo ho ban to abama number 1 to mabaomia. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Okay. Out of 4, yadamase, yakoya, yaba. Aha, ye 102.9. Aha, eye, OTEC. Asem Beba Dabi, jumedie no, ena wasuguswa. Ena wiye wutie, ena wiye ohe show no live. Ena oba ye YouTube nenso soa. Amanfo wo so adeshi amu YouTube ni so nyina no ya mamo ha chiachi amu mamo akwa bebru Regina ewo Iraq enawie o monitor show no ewo YouTube ne so enawie Regina ye che was a fantastic program ya da se akra ya Krobea Asante onumunyamfo yenso ye wo Ernesto May Ventures Tafu New Road Mazizo 8 Kwadwopo enawie mechiao the CEO Emma K.O. Ernesto May Ventures. And now we are Kwado. A very good afternoon to you. Ora Georgia Bay and was here Kraya Krobea Asante me downtown Kandahar, Afghanistan. And now we are immense me shamo. Bernard Buefi and was kudos. And now we are Krobea me shamo live ewo YouTube ne so wakra. Patrice Ghana and was here Krobea. Oni abusuani nyina mamu nyina hachiachi amwate na na Krobea menso mi frijeje o na ewure ya samwa tuni umusa no mame ask her whether she knows
onana eje aha na obebo amani mate mebusa na ma wate na nanya akọ bright and was ya krami wo New York City ena ene minso me monitor show no Barbara ose good afternoon my dear ene Isaac Duncan sunie ena ose Krobea areho eto de bi agana fo ade hye mrantie no wodwene bi hu a wonte ase o adanse anwea so ene na awie minso me wa mehwe kwaku bu aten no ose Krobea Asante you guys are doing a great job ene me was Sweden ena minso me monitor show no na nanya akọ bright ena ose Krobea me hwe show no ewo New York City na jejeti ho ena me free nyankopon enhyira mo yo matewai orifo nkwantabisa kwaba ye buru na Krobea o hote sai odoma nkoma na dom bibia ye boko katachi ye de nyankopon ase ewura ya asem ya wode abai o wa asem bibusa asemisa mama mi yedobi da se buru na Krobea maybe se ewura ise ebra otoba anase Krobea yerifisa nte kotoko beka se ofa afuru no omane bra na na wote ne nche ne hu be mako a sabie nyado wahye ne nyinsan no ya no Pacho Dabi adentia bra wanim o de fansa guso na kasa Pacho one obra nete de o pa kire no no obra na wote ne nche nsu adwuma no wa be fa bestie wa be fa benefit de arewo amo afa afuru no agya kokọ ukurum enti wo bra no o ma ne yawe Pacho Dabi adentia menye mia na mekọ ma me ho ameka kire no onu ni bufu mi ntefisa mekọ no ne man kasa biem kosisa me wo ye no odi for you okay emuda ho okay na enyambia brantie no ebra wote se wo be ware ana se fa akra ne hwemu a onhwe nyina no eye wanije Pacho anya manije me bo ma mi amane no ma me ka kire mi se minya abotre no obema wahwa akwala no nti awale no ho asem de man kan ho hwe because again de no onye mehwe nti aha me so obewale because no akwana mempe no se nye ge no na ebe ware eye boy no na ebe ware e na boy ne nso afasa akwanfo we so e de anyem e no onhwe akwara no wagya na ball so enti na wo right so obetiem a obetiem enye ge no na e ware boy no eye boy no na e ware ge no me na mempe ni nti no amba ma adwumi se me se no first de ba ma adwumi ba me se yi mani se ebe ha girl no na nipa ne so no mekotie mu na se isi amempe no nti asa nso ama ha girl na mami jaye okay yo bio ebra onyinsen ye nyinsen ni mu onum asem che se be ma ye bu nani aguso wanye na sede sese be ma ehwe oba owo ye timpenten kwa ni mfifire nyina no sebi nya do otimi nya no hu bi kra kan asem de bi kire o awo na chi no otimi to oba ne din ana Pacho Dabi be pem sa be nyina on to oba ne din Pacho Dabi na akola no onimo papa Pacho Dabi dana ye ba ha ni se na me ko o ma me mo ho no na me de akwala ne ko no musa no hu na be ma ne hu no Pacho na oje akwala no ana we ka mo ne akwala ne nyina Pacho Dabi o ma me na je no na o ma me no so ana be ma na busua no so efiri bra nyinsen no ba ye nyina wo de asem no koto o manyim ne sabie nyado o muntumi nka abodwo nsem bi ana ewo asem bi ana sikira asem bi kura emfa nto wasum Pacho Dabi me friend na on ka hwe dana na o ware no na me ba no so ho mfa no nti me frɛ o ma me no na o se ne 100 Ghana ma me se me fa akra no ko hospital na me sika na wa se ne ma me ne de mi nsom me sa se ne na ade de ama no ma me ka se me se ma me nse ne man me ma ne wo ho nti da me phone me fa me sa boy ne send ya na o ma me no o ma me nti wa send ma me ne sika ma Pacho Dabi da me phone me fa me nsa kra nkan okay oba de achia me akra busanse mi krachi owra efiri se woni be ma no efiri da mo wo ye wonyinsan mu ebe pem sabre ya ne o kase be ma ni sika dodo sen na aba ho Pacho ni wansi du kramba efiri da wa no da ye wonyem ye ebe pem sabre ya ye ne o kase akola na nya afe ne fa no ni sika sen na abedi ho Pacho ma miskada wansi di krada Pacho Dabi ante wasemu a wuken ye no kore pa Pacho ma miskada wansi du kroma mbida enti be ma ni nyina so pa ene den ya nti o se onfi wo Okache mi se mi nkonko yi nyinsen no no oba ho onye na adwen so ne mba wunti man kwanko yi di akwala no nhwe ne nya ne ba
na nyinsa ya akoyigu no 3 million wa uko okrum nipa ne ka so obeje no osende de ma o mpacho bansani amame ndinanka kwa be na opesa ofa so anyinsa ne seye mpacho nde minim ebia se ono anfa ne nsem mia na fu na akra ne mpiem fa omrade a nobody knows afei ada oba ya uko fie na boy na ofie o na akra ne hye wachi no mpacho na ho ede na okan ya amono mu ha mekoya meka kire no kire me se me fa mfiri na ni so nko na makwa akwala ne de wonhwe ni ti me fa mfiri na ni so nko menya jimifo a enka me oye me sa no enka me me achi na me mayi mani ne ma wa wie dia on fa mfiri mani so nko me fa nko anti na ho no mo sa na mo ka asem ye fle na obeba na me si yo mati afei ukọbọ wo maame ene wo bra mo nyina ma ne be pem sabre no wabusuafo atu anamon bi se ye kọba ma ne so ana na abusua ne so akwaka bibi apart from se wap wonko akọ ho no maame de osu wadidi na tem ena enye obuo ma ne se ono no be sole akọbọ ne na ase nti so ono na hu nyansa se obeba ne na ase de on de on sole nko ono na akwala ne na ase nti ontu hu anamo bi nti miami ntu ma de ho anamo obi a wajimi de on sole nko tenyansani na ase nti on de onko wonka se mo se o maame se wadina te o maame ne kasa iphone so ana se sei ana ye de no ti se o na me me black ho no mo sa no didi na te na mbla frɛ maame boy na mane na ambulance bi se maame bi sa na mche ne se sa na okan wona obra ko fie ho me pa chan ebrebe ya me ba ha foforo no me tan de akwala ne ba ye no adana wo de wo ba ne ba ye na so ko no wona obra ne ko ho me pa chan se ne me bisa se wabusuafo atu anamo bi na so kasa ane wona obra akọ ndi obra anim ho na wasan didi atem obra na wanyini kakra onu ye me bra anya me ma me ba akra wo de obra wanyini kakra obemfie sei be 39 na wo hwe ukunu no a oba ne papa no so be omfie be sei onu be 2827 na odidi 39 atem na wakan bibi fa wo maame ho so maame ayedai osimene maame ne papa mu nyina yenim nyansa nke nim nyansa nke ba abeche no nti kira maame che na hu na mu nim nyansa mpachan samom mpachan okay why okay ndi akora no hu no da koro pe wa hu na to aso 4 times ebu a mekwa adwuma no hye mechi a ohu na no akwa akwhye dem ene da na yede ko maame mu ho no boy na akwa akwhye dem so ompa akwala ne kura ni mu ahwe wadi kan wo ebia na mpachan woda woni bada woni bada pacho debi akra odi ye okay yemfa bi nsi o se krache no ye friend say odi Chei Thomas aka awuche ya wo ahenema kokobia mpetia mpachan ma fra awuche phone so de me ma won kasa asem we is not phone matter. It's not phone matter. Enti me ma won kasa phone so me mfrɛ no wa kasa phone so nemom ochne bna me hia wo take ha oba de achia me akra tonkrama awuche Chei Thomas aka awuche se ochna nyankopon ya adoma me hia no tonkrama no Chei Thomas aka awuche so obi tia omona mane se wono amu so na etia ontie nyambo a wochena anopa no nkono yehiawo awofia ha woni wo maame so maame so okumaze ya woni mo maame ne din pacho debi yo wo maame fi se asem no ebeduru maame ene papa nyina anim endidi amoka ya kosie no moma yenso ya so nte enti awuche yehiawo ha chefo de wokan ye header nyini so mse che ya ne wa de most che on the AI die o si nipa ye evil ndi wo ya gu cheifu anim ase ko pese oba ba san ne ho no ndi ye hia wo ha no mo echena ndi obi a wotie nka nkyere no se opene bokọ de a omra se so be ma ne matiri so se wo ya ye fronche ndi odi ho ni mu ndi o made ya ene wa hwe ya ebeka dem ndi akra ye to nkra eni ade atwen enyambo a ochena okay maame no yehia ne ha denden adisia ewomu no 2 minutes pe odifo maame mfama odi echei dia menta krichi adisia ewomu no echene nyambo a chei beba oba be kanede dase eburu nana
maba ne mabunu a etie dwumadie na wɔhwɛ wa abɛɛfo ntentane so entase de bɛboa wɔn ene de making trosem aka sɛ enye hyɛn nyinaa na yɛ sika bio enipa ntie ne nipa nhyɛ ne nso petro enija entumi nhia ye onipa bi wɔ hɔ a ɔbɛba wa akwam wobɛhyia nipa bi ketremade emrade krama ho braseye odwan ho braseye wɔde bɛba wa akwam no sɛbi enyaado enko yi nanim sɛ patakukura de baaya ka wopɛ ba bi dwane fa ntem ababa yi migidi ye sɛ wo hia no na nkekɔba sɛ o ababa wo ho ye mefɛ mepɛwo mepɛsɛ me ne wo tena anasɛ mepɛsɛ me ne wo twempena ana da no kura na wɔde aduane kɔma no ka mepɛsɛ sɛbi enyaado me ne udi akatima kapen agora ɛyɛ niema mienu ane da bi na bɛbam but enipa dasani a sɛbi enyaado ɛboro ene aboro ni sum empa yetirimu da no unhu nipa tirimu asem se na baba yi ni man ko odwane ntempa emponko de aduane ne besoma but ofano Christian sister Christian brother wafana damfo waye ne papa bi enye papa ye bia na boa wo papa ye bi wo ho obi ye ana wo ye obi a fa measurement to ho ababa yi di obeye na afamu de bia na wo ye obi beka se wa ma wani ana ho ene ode ne ho hyehye be ma dabi ekomu de me wiase ade ya eye niema miensa ahokyere ekom ene yade no obi ba boa o de hia dem sa niema wi wa boa na ma ne kom so ate wode bia koma ne nya bone so sebi enya adumi hu yanka eni edurui enti maba ne mrante etie dwumadie entase afutuo ni nyansade mfirimu se uni obi san na agura woni ni die no ba bia o ka kɔ no sebi enya do wadane wakokɔ ene wo to aburoma wa hwɛ ne hunu sɛ wamfa kantan amuwa wa wo beto ahoma e de asɔwo nan dabi no kre esanse papa no ye no ekom de etimi kum nipa nanso nye kom a ebekum nipa te sɛ kom a eku aboa kɔtɔtɔ asase prada da so ofiri asɔre ba ye ena nanka abrante na desu ni ban bi edi akyere no a enko otwe ne ho so desu ni ban bi edi de kyere no ntempa nko betwe ne ho but odi afutuo wiase wona empa afutuo Krobea yire fisante kotokokora so wonam obi mfikire no otu ne bafo agina woni tie bi ne tase bi tu botom ana wasum afutuo ni nkuransha wode ma no ogini di ne wiase ni pagidie ehu onipa wo begina di na wonim ni tirimu asem no wo kye awuduro mina na beka se person wo kye awuduro wonu na bedi wawu sa brantie ni di kan yisu ni ban bi adi di kire na entempa nko dwane sabi wo ye mrantie ya omunim haban bone enom enum nu bone yo ya enkentempa nka baba ibe dwane enso nu nwantene na odi gan nwoma duraye estatis wo tunufo wo kakasade jame masem ewiase hon edi afutuo pa ene kye asem abrantie hya ase kan yi enso no adane ababa yi sabi akokɔ ene otutu aburoma no otutu abura wode aduane ne bre no aduru so obua ne kenten efre no kono anaso oto na homa ene se wode sabi kantam asekwan so na Krobea kakra ma sha baba yi nkran se empa ho empanyini se achia emui esna bebuo nyina wan fan ko ba bia no wode na kosema beda Asem Beba Dabi dwumadi o tek ne de se kane no no odasema num a enne onna donhwera ka nanim nyina won fanhye ni tirim se ne hawo ne na mane ne na busade ode ba no nyankopon adom Asem Beba Dabi dwumadie ene atiefo aso no oda wona sabrantie no wo man konkono Ghana nko a empo wotwa so bosompo akotena na jampo a na kuma so ade wo hwehwe so obehwe ne ba no ebepiem enti nan woda wona na emaba ne mrantie a afa yonkofa maba mrantie ayonkofa yetutu wonfu nyina tie futuo no ne mo menkata wani nyina fa wani ba akotete ho na hwe ba bia won ka futuo no kɔ no wo be dane wakokɔ atutu aburama de kono abutu wana sanso onya de kono no butu a opagya ase a ode ku a sansa ababa edi aduane kɔma anu yi wode kono butu no ha ene wode ne ku a wache no
good odi aye no enye do a odi aye no yi good na sebi ababa yi dia ba yi obi betena fie obebu no fo ade na wontiantem na wonye sei adwene odi kan register wa ababa ni tirimu no ababa no hunu se bia na nyamesuro bi tinimu ebi kura wo ye ni papa bi ana se de misini ni paitie kura obi beka se me de asem na ato no so enti won kana kuma anto ne yam okay dadwene ni suo ne adwuma sama wontimi nyina no woda wona mo na asem na beduru fikasiem ha de onyankropon twedi ampon be ya dom ama na nyamu aye pa me da se awura da owura no na do ho hyehye no mpacho Dabi na do ho hyehye no pese ohwew mpacho Dabi na on fa ho hyehye no mpacho Dabi enti one oda asa ba akono one wa na biew mpacho Dabi wa ngugu so mpacho Dabi obi a wo ngoda ne anyem no ya ngugu so mpacho Dabi wa ngugu so mpacho Dabi ti moda wan mpacho sa ko si sa wo yi mpacho ani obre okay wasemi ya tu ahyechena ochena eye benada na ya tonkra de amachei Thomas awuche ya wotiam petia oware na wotwem yenu nie se opene boko inti echina yehia no na emom so opene boko de a ye wugidie nso so opene boko ti obemi aye ne boko so odim se nye ne ba se ne oka se nye ne ba no no oni udi nkomo na won so waka kire nse wo boy enti wo boy no se ne wo hwe nti osusu se wo boy no na nyem wa na sa no osusu bia besa echina oba eno obekam yetie case adjoin to 12 November 2024 case cruise ko kotnase ya tu asemwe ahye ochena nyankopon ya adoma awuchi ye be fra asem no bio ewa afidie yi so no ma ba be kire die ntia abayai wa wo hye ni kubu according to the work no wo hye ni kubu wo di form mattress ayibi mpilo na ade akekere ne hwene eno kura no case number 1 is criminal. Number 2 wo wie ya no wa be ho na wo be ho ne kura nso sa ya another criminal case number 2. Case number 3 wa we no what you say wa we no case number 3. Case number 4 wa nyim nso a wa hwe no da case number 4. Case number 5 wa nyim ye kura wa nsa ngugu so da case number 5 no. Case number 6 wa wonso awie wonto akwada ne di onim say ye criminal sese wowo na wanto bedi a ye do kokoto akoto betumi atwe so. Yes, it is criminal. Se unimu a se wowo no wanto bedi a court tumi twe so. Enti case number 6 enso no wanto ne di. Case number 7 akwada na nya afi ko ne akire unhwa akwada yi da case number 7 enti ochena yankopon ya adoma anopa no nkono awuche aware foforo enti mempesa me dem anu besiu so nya sa anka wawade begune but mingu no waware foforo o ya branti a wo bo bra me pasum due ma ochena anopa mihia wo ha case number 5 and say wadawro mo betima ya api de he no aso wa ngugu so dane de betima ya api o che o di good lawyer ba de a che onya good lawyer case number 5 ne de a wuche odi for me man nya appeal no ngugu so no no cry a criminal offense na so otu kwan so no oni Ghana still it's criminal any akwa be ma wonyim wo ba na wa ngugu so a e criminal ni criminal bo a wuche ho ochina oba obeyi ni nyina no ye de bebo no 1111 out of me na brewai enu ama na wie wo nana o was stadium abrewai ne wireless osenana me wireless me nyim free o tech sa me de tum anopa non du anasa nwumre sports fo no kra bakakra na abrewai ne me kope ba bia da no mahu sa me kwa akoda omfa Asem Beba Dabi dwumadi ni agro enu ama na wie ya frew ewa afidie yi so na onana no ye chiawo oye 97 years
ma me dako mesha dakora abafie me no ba be ye interview abreway ana yebetu ka akofa na free stadium ye de na betena fidie yi so ye ne 97-year-old enuama ebe kasa nti enuama ewie wona na me ma wa ha mesire nyankopon nhira ne yinkyere ene ne nkwa husan ede ma wate me chiachia o ena awodadie mu nchia enkoma wo ye frɛ Elizabeth Kwenu o takrade na wankasa wo ba patience se ene wanya afeko e de aka omfie ho oye ni futufo oye maame pa obua no ta nachi e wa akwaduasa nyina mu enti ene udi wa wodai osre nyankopon ni nhira ene na ho bambo se enkan happy birthday to you awiei ebenech heba fuonro hepa plus pavi and plasmos no eyenura ejetuato se unya bi na se ononomo a eboa pa ye woni nsuo ye woni topa ye hepa plus pavi and plasmos emu bia wo benye bia na mfa nya kwadworo onua nonnom ni senti ni se aduroi se wonomo a ebo onipadua na pomoden ho ban enti yade de yade pa de onato nkwanta pai se bi woni padua no mu dada ansa na aduro ne beba ontumi ntena kire se adu papa na abemu no muntie obi wo hono mo a sebe apomden no nye esikire yade bi mojabrusuo bi abeka bomu abetwi stroke yade de abrewo onua dwene wapomden ho ate srade bi adorewo ama wo moja ntumi ne afurusa ne yie etridi yade yi tafodo yade yi eyawo a wotie wo nipadua mu nyasem ketoa atenka kora ateko yeso mu a woda hot ze dua nso nye dua waye mrempam wakoti infections bi wantiti ebe ha wo wode nonnom hepa plus pavi plasmos se nromi ensa we na ma stronger immune system na ma general well-being no enyina yie dia ka nyina ayemfaso I tell you baby eto no bia nso kwa abenya bi wate number we ye ebenech hebafo edi se nro we yaba number bibi ni na wonte ase afre 0542 77 8572 and 059 13 67 898 awie Volta Drill Limited enso etunsuo ene se wutie me na wuhia nsuo se wo Ghana se wuni Ghana ba bia wo bia no ubetumi atonkra de amayen ufie ho wadwuma mu ho ukrom ho ye betunsuo ensuo be flow na muntie die ntia Volta Drill for demu soronko ewo my Ghana mu ane se oma wonum kotu nsuo ma wa enam se onum wa nimdifo a eye dwuma no no onum san wo mfidie ninti onum ye adwuma no kroje chimato bia ma ho emfa ho se ho ye nsuom atechem afrom abuom ye dwa abuom kwa asase na yase atwi nsu papa ene de ma ofie ho ensuo be flow wa man kwanchenfo bia betuma problems abem fra ye ni emesiesie ne kama emfa ma ho Volta Drill Limited eni yedin so obekumase ahodwo da abanya eho ne main office ne wo obesunwane tachiman ne doma eho nyina so ye won kura bata wo ho ye no ma ankasa ne efra yen 0244 299520 0244 299520 ena 0266 432210 ofresa ahoma we ya Volta Drill for no maro no wono beje so wono mane wakasa awiei Dr. Dawood adrowura onunie papa wei eni panyinipa woda Dawood Herbal Hospital ano eni wo bekumasi krodua mu a ejeso krapa edane enkane na Metro FM ni wom no saa danu mu na Dawood Herbal edi ne dwuma ene yade ben ne dawoso o yade enti da biesu ejaadwo duanadwo a wonna wadwene ho a ye ntimi bewu we unya nwui wate unwui wachinchina yade ne nko metiase waboka o ye sese wo kọ okra ye ze wo kọ srade enti ufre obi a omfa onua eni daso nyansan
wate bra Dr. Dawood nkyɛn na wo ne papa no mehyia na wɔsikyire yadeɛ bi a wanom ho nra yɛ so bɛda aduro so nkwa na nyinaa mogya aboroso aduro bi a yɛ so bɛda so nkwa na nyinaa stroke yadeɛ bi a bɛkyew na no nti adane wadwendwen ne su sɛ wo bɛwu no wongu wo ne papa no nhyia na wɔmfa aduro nka ho hwan na hepatitis B bi na ɛha no ɛnam yadeɛ bi a wakɔteɛ ama ɔbɛma ho nya kɔnɔ sɛbesɛbe ɔbaa wahemfie hɔ no animonyam nim bɛma yi bie so a sɛnte nko a ɛnyɛ ɛdum mɛma sunsum wo ne Dr. Dawood nhyia ɔbɛmu aduro bɛma sɛ wo dwo nso sɛ mu nyɛ wo prostate na yɛ kɛse anaa yɛde rɔba na akɔto mu a wo ne papa no nhyia sɛ wontumi nwo a me nua baa wo ne papa no hyia ɛbɛpa ho bɛma sɛ woayɛ mmerɛ wɔ mpɛm anaa wo bɛma ne da fam bɛm woyɛ ne hwie nyɛ yi a wo ne papa no hyia a ɛbɛpagya. I'm telling you gene number na frɛ no sese ya ɛyɛ 0244 88 6437 ɛna 0201 681 717 Dr. Dawood number no frɛ no sese ya o one ne nkasa no ɔmo Abapa Mall your biggest online shop aha yedidwa onua didwa pa memma obi mu sese sene na no ayifu yi kan wom sese sene fraud no apagya ni mu wo Ghana ha pa no nya asem ketwa na ni nyina no me nso me de sobo no me de bo ayifu no Nigeria fo bebre ba won mu aba begu o mai mu ne yemfa yani nkɔ ho monkai Ghana must go de Nigeria fo de ye Ghana fo e ba Nigeria na sese ye ja Nigeria fo se ne Nigeria fo bowura Ghana mamu no enya asem ketwa na de amom yentena ho na national security minister woni hwa security fo no montena ho na monye nhwe han mo behu de besi mo behu o ma mamu kura mo musa ho mo wonkwa ma ahodo so na ukura Nigeria passport a wo musa se ni monyam ba na wom ti Nigeria ni tumi ba no abaye nwurawuramu a no atumi aba benya Ghana passport no odenam yeso ye Ghana ni no odin samfo na ano samate the America for sanctions ya wo masate ya wo de ba montena ho na monya hwe han montena ho ene bone ekoso o maimu dodo na ya manfra for Nigeria for nkanka na nka daylight pa wia gedegede robbery ni atwitwa sinipa so obi a wono ye na adwuma jiwari adwuma ni akogye ni husika nyina na ye de ko saa de we wo man Ghana mu na ye unusual of us ye de na ye nkukọ wia banchi wia koko wia sese de ye kura tuo ene ye de gi amanfo sika montena ona monya hwe han na mbohu ya ka muntie no enti sese ebu a ye ebu amanfo no adoso nti wei eye credible online shop ena make for amount eye Ghana media Abapa Mall ene sa online shop reading o de bra Google Play Store anabra App Store so use iPhone na ko App Store so use Android phone na ko Play Store na ko download this app yi Abapa Mall na wo download wi onu awuram se wo wuramu a ade bi a wo hia na wo pese wo to no o click na wa order na wo tuaka baby a wo bia no ye de wade ye bebrɛ ɛna sɛ wo phone ye ya ma ye number ni eje frɛ yen kan de wo pɛ he de wo wiase ye wo din bi eton bi wo pɛ TV brand bɛn inchi sisɛn air condition na wo pɛ fine ceiling na standing wall watch ɛna wo pɛ camera bɛn wo pɛ watch ye de boy nsa atade a ye hye de ye di nua ye te se mpa nkonwanom ne ade hwe Abapa portable washing machine kra no enu 4 million to bi cha o maame to bi cha o yere to bi cha o dofo no eye 399 Ghana cedis pe Abapa Mall ye number ye 059 338 6133 and 059 339 1848 obefre ne ye ne wakasa ye wonte ase no ya kire mu nso e de amawo owura akwaba ja what to say trade and padaro ma me hoye adofo case number 2 any afri ye fro say krache ye fro me Prince Apia aja who free hen na buy me free abrankese so meti krofum who free abrankese suadru abrankese suadru batuti krofum aja
Abrankese Swedro. But crew from now. What na crew from ache? 7 years there. Ɛhɔ na ayɛ adwuma. Ɛhɔ na bɛsua adwuma nyina pɔn me. Wosua adwuma bɛn? Mpaboa adwuma. Mpaboa. Ɛne ɛsɛ wowɔ Moru hobby. Wowɔ Central. Wowɔ Central Market. Woyɛ deɛ slippers anaa sɛ shoe. Bia. Woyɛ shoe nyinaa. Nyinaa bia. Hey. Woyɛ ring the bell ni nyinaa mpaboa ni bi. Bia mpaboa bia. Ah. Oh, good. Na made in Ghana no amanfo to. Yes, say mo ya na manfa made in China ni made in Italy amonto. Omonto. Say China for the no da begu muniti no. F che. Mo de no. E na ye de ne nso no, se ne anuoma bo ne nso tie nti no. Wote so ente. Cause no fa de 100 se cha ko 200. Ah. Utumu so omonto China for the nso fom. Nti e ba sa mo ye den. Ah say etim za. Oh. Kakran. I love that word. Ebeyeye, why? Oh, Father. Good. Prince, at the end, do abmanim ne. Pacho, we dear, Abuja for me by Masem Kutubina, a chim some the buy. Meet you. And he said, Mrs. Omdem say, Papa Bacopenamo. Now, on one shame school everything, more fabric, a pim say, me read teachers. See, me read teachers, no, some twice so called SS. To be now, Quinshagakra. No, I come call first time. And I'm Chuko second time. Tino de ade said e beto me nana e ba eni maame anim say obi na bosa bia omfa me nko cause omo hwe minim die ne resource ba out na o ma mentimi fi e na se ma brewa de koko kakra wa kura se o de kusi wo say ene sa no akare ya no de bo bosia no me dim ko school that time. That was 2012. Ti we go school 2012 to 2015 once the kura papa ni sika mem Mami ne menanan ne boa ya. O mami ene nana ene boa o. School simwa. School ne mu odin. Edidie mu de. Bo kra bo de ne matoto. Ne she bag na mde akọ. Uko school. Satam SS ni akwala. Na ototo bo de she bag mu na ekọ. Afọ ko dine ni bi ko brick no na mtide na mde. Kokọ na ne nkati na ese. Okay. Me de ni nyina mu hu ni se abrabo. Me be wie sebna me pentu aso imo na papa ne sha ase se o de suban di ti me ko ni krum eno bi se o papa ko nhye nyina echi otimi ahwe school am wi na mzo school ne de enye me nana ne me maame emodem a kamantimi anko sa nipa ne record wo wa no asem no tobo adofo ne ade hye munsua bibi wa ha o ba bi akrachi yaduri asem ya wo kan sisi ye munsua bibi wa ha enipa no ne kofa ne papa ne ho asem bai e no wo kan kire odo sa nipa kro na e na esen record afeti de make we o ho na obi ba di obi ho asem ba eya yusu adwin B no ye wa adwin A ene ye wa adwin B se owo ho no obi kofa obi ho asem ba use the adwin B u yusu A na ubenya asem enti okọ ekrom ho no ene nipa ni hu ene nipa ne ka ade se o papa accident mu nyina echi no timi ahwe wese mo wi na mso wese ne de nyem na na ba ne maame modem a kamantimi anwi to record ye no de ko ba me fada ti no de eche me ko me fada no eno se nya ne ba ne me na mso wo de ma ye de no so wo na ogina ba bi se nyem na mhwe school te nyem na mhwe school de nyem ba no ti me fa ne se as normal we CBI keke ya na bebo maame amane ne me nana se bo mo so mpanifo no man tena so na nko se ne dwa to mangaza yi ko bunku to dwe pa na chew e de to mpanifo mabusafo m nyina anim ebun kutudwi on penfo anim nyina pa na chew e mo kire se so bedi matuma me ko bosa kula ade no aye dey o se magina mitiri aye akrabo ni nti no mko yesa kula ade na aye rasta twist ni bi na wagina wutiri nwi no edi nti no ifua na abonchewa to ga nti mitie ko yi bosa kula nti no penfo anim joju tum edi be 3 days no me friend a o se me na mka mza abo ne me ba no nyane bane o ti occasion bi ba woni krom na o se ikusi fun wona mko ni krom ne ye he so aduro ho abi wa kase kokofu
district. Okay, Kokofu district Wakese. Rakese. Be quiet, Wakese be quiet. Okay, into ko hobby. Because hobby na mu no am so father. Ye be ibu am say me fa ache. And also, se woni ma ko bi sa ma me say, "O ba pa na hwan." Papa na ka sa ache o. Na me baby no ye alefo. Ah, enti no me ko bi sa ma me no say, "Ebi akoba adwaman na awo me na." Tobo. Okọ Kokofu Rakese ho no. E na okọ se wo kwa akochia papa no. Aka chem nyina echi no. Ma fa na sem. E na papa no se den. Se ne baby en wa o ye yarefo. Ne baby ani ho ye yarefo. Enti no onim baby ame maame edi me free be share no tim ko bi sa maame. Se wo papa ne ho. O boy adwaman e na de be share no. O maame bo adwaman. E na be share no. Enti no me frɛ maame wo fon so. Ka maame bodu am ga se winyi dua boasem. Minimu no. Timo achi kram ko tena fie ne dem e wo Wakese o. Mo bu se fi no na ba ko. Ko tena dan ma na be 1 year. No nim sem te danim na me ne wo fa se ba ko netim. Nti obaye o no bu sem te danim. Up to now crowd season computers no me na me obi a technology ade an manage on. Se bi enfa computer nya no ma de. Na me o season ni na. To be pam me free there nim na so. Sa de me fa another gate or puma ma call some no man na de me free danim. E na o catch feel for him so mo pa me kronfo ni me no mo mu nkome. Ti ya me ya ti ono na me be fe bo ba me ma ne. Ni nyina mu hu nam sa ache no. Kopim so ga se ma me ne boy dwaman no. O se wo ye yarefo ade jatabade na ye krache no. Ana ne nan ba ko otoguso. Ye de wo. Ye dey. Be ga ne se omsi pulu pane me yare. Is up and you so the asema ba o. Ti ye ko wo bi. No de wo me. Na affect me. Nti ama o nan na ye dey. Na hwe kra no kra me tim de bobo ye bibia tum ka bibia ba just like say as a achia kakra. Into mean see straight. Okay, jataba me da say. And o say ne ba bia anya yarefo. Meanwhile ondim say your polio pane na ye wo sa. That time na insurance 2 cedis. Me ma me na chance ko nyi bi na ko munye bi fa ko lebu o chance ko mitimi ai. Up to now anye. Wanye. And o de o yare be sere. Ni no de ka. Se no ntinye ne ba ne wo. Wo ye dwaman ba. Enti kobusa o ma me no mo papa de nkyerɛ. Ono ka chance me ono ni mate ano ni adurata no otwi. Sa mo car CB. Me ka ne se passenger car CB. Ti na ni mate na ono no ono chance mate na ne ma me dai na. Omo me ntimi kobusa ma. Hey! Papa no na eka sa kyerɛ o. Say ye ono ni mate. And a real wo maame. One wo maame a wo say. Ba ko pe me nkwa. Onko a. Ono okutama 8 minute penny. Una ye ni mani nyina penny. Na the most painful thing wo asem we nyam ne say mini otoso 3 no. O de need to kwa na connection my fortune there. Last born oyo ba na o hwe nesen. Omo bia so no o brilliant chairman. Asem Beba Dabi. Na say akwesa aburo. Onfa. Dabi. Odinkan fa wo maame ansa no okofa de otoso ni. Me maame na according to my history no sua adwuma. No mfa be makrada. And o de fa no. O de fa no. To one ne wo no. Wa ntoa so weto maame bio. Ono no we ne maasem no na maame challenge say o timi ne maasem ne bi. Ase o ye maasem to timi ne ntoa so bi. Nti one ni jae. Na maame twe no. And o kofa oba afoforo. Ti se mu anuanom ni nyina ye nwotwe. Na aha yide mi bisa. O na wo ye panyini. Na wo na wo ye panyini ne nso a uwie SS ne no ano no. But one ya aka ne de. Omienu edi mechi kron hwe omo. Obo edi mechi wa omienu, obi ane papa. Na komo so be kiseti anu but omo dwene se be omo du no manyini. But me the reason why me push you out na say. Adie ne hia wo kan na me push you out na say. The way we say accuse ma me no. Say wa boy dwaman na wo mo no. Total insult. Say pemi a me to me need that kid say obe provide anymore. Cause me I build my future because right now me say aduma me am eduma. Ti me here any support bia. Cause me back crew from 7 years and me be down to any more than 3 years. And I'm just saying aduma pon. Nti no me can say right now me here anything bia obi my man bibia bi. Na mum se ne wo kase. O ma me no say obo adwaman ne dawis no na. Enti se ose enye ne ba ne wa omra me kire wo papa. And as I di prince no apia no me nim ba bi di ne free because according to my no say me papa de ne to ono ne papa. Enti se ne ba na me di asa apia no. Ese me hu ni pakura pia ne ni di. O be kire keke. Se ne onye di ani se ne ba na me I will just go marry.
and one out here. That's it. Oh papa or here fancy here. I can say he's on a driver education minister. Education minister driver. Yeah, that time me wanna know to BMW me wanna chem say na work crowd here we na mama fan ni to na Japan so chairman ma na am chezo me dey Japan na me hwe me here for the life no ka chem say on mama ya we education minister car no uchi on the car sa kire your friend say friend no afrane kwame afrane the friend eja ediom the friend here eja na ye ni din dan so bia enim no eja now on sure say nanum no odwa say on netwi education minister car no dem ne de na nye aha car de emfa ho memeti we metumi akọje odi for Highlander metumi akọje Daoud Land Cruiser Helper Price Land Cruiser metumi akọje Kofi Ntidie say nu nyina ye car se akese na madam na maba na makasa me kura na me drive Akufu Ado me da Land Cruiser mu nko ade so obedi adi say Akufu Ado use Land Cruiser enti wonya sure say bia ye numdwa dabi onya sure say dabi na asem we no kan ye de kire wo do wo panyini ben na wabo na mane o ka kire me no bra wani ma ka kire ono ni nua no penifo mabo mama na esi na me fada ka kire me na ye me ya mabo me na ba ma ne me ma me it's like penifo a omo family ni mu nyina kudo ono family nyina mabo bia ma ne ono ne family ni mu no de no omo kan ye de kire wo me ko ono ne papa enim ko ka se o baby amadu me hiam kakra up to no me papa de nsem keka na mama fi no that's the only thing I'm catching Emma ni nua penifo ka jen se me fan ko baby omo baby omo be support me cause o maka bia stand up papa ti senye ne ba ne wa o me kire wo papa that's it o me ye DNA na hu se enye eyampa se bia ni mate na enye mo ma me wo wa bia ne nukra no onyimpo a ma me no on sanity na sebe me no obi ba wiase wanyase sister na otiase yeah on sama me ti no nya na ti se no na di apia no me yi free me so senye ne ba ne wo dia na me fa dia me fi se ebebo am na be ma one ma me ti sisi me fa ne din so me din so na mu se me papa ne sa ba ma hey we di akai me zangara o mami ba ku o papa bebri sana kwami afrane eja o pese wo kire wo bai o yeso na se moja na kire se ne ba na media bro wani sika o ma na hwe bisku ni nyina no so provide because e bosa na abo ss table do yeah o be da store nim wo krofrum bi fie meka na se me ba ya na me de entuma se fom se na me da obi valant aso se struggle na ma me kronim se me kuma se o pa me friend fie wa agase na o pa me kronfo na me two pata obi du fo bi na se o obi se opo bi na sua pa bo adwuma na o de me mane ka akra na me ba kuma se ti me ba se bi na de de na so na 5 cities am trouble 5 cities so my free film was skada me struggle like say be ma di now be ma wi a he wo modern born be church sure if I take my own right now on me I say do na me pen na me di atara me pen na me to no father and if you don't care I care for myself the spirit of hustling and the crachi we nam yeah hustlers no ho yakoma din ye buedu ye nsuro hwe se won hustle da de make won ti ase enye dada beefo no dada mafo no munyina nche mo ne mama mafo no me mama wo KJT store o wadum mo nka ho me papa na yewe mo nka ho me ka hustlers real hustling me ne o ka say obi gina traffic mu obi da bridge ase obi ko beduru anadwo akwadum kohwe stores anim and the hustlers are more town nyina. A very good afternoon to you mechia mu nyina mechia hustlers e what town nyina ukọ market ahodo mu a boys the dem girls the dem or hustle sebe ye onu nso be ginenti aswe kontable damu as I say mo entable dan fie uru afọ no mesre mo mama entable dan bo aye de dodo mesre mo entable no hustlers na e prigin table dan enti sabe me twetro me twitwa watermelon kwachima na ma struggle entable dan metumi me ye pa opa
mo ya mam tabodan boa ye den ti mesrɛ mo ntabodan land owners montete so kakra montete so na hustlers e bre ye bre enti hustlers in town nyina a very good afternoon to you wo mami ba ku o papa bebre mame Achida ohote say e ba cho nyame adon ye fra say e pa che e fra Mercy Pokuya oba wei hwan na tu ni din prince apia me pa cho be mam ye bon din afrane kwa me afrane ya mene na wo akola no hwan na tu ni din pa cho kwa me afrane na tu akola ni din okay what da say kwa me afrane say enya ne banie na sa tam ne trotro anu otwi mate ni a no wom ena nyemo what da me pa cho de wo kanyina mente de obayi kan de me ba na kan no o esi ye na akola ne be bo mama ne wabusa be ma no na ye ko ne naso ye frɛ no wa ama ye ko ne busuafo ho e de ko to nanim na busuafo anim sasem sei na boy naka menti ase fi se me na me hunu be mata fa be mata wo me nana na de me e ma wo me nana na me fa be mada eti menyem ya na menim se bia menyem obeka sa nyo no koro ni me fa ni picture ade ko kire me ma me se engeze sa menyem a me ni abranti enene nya ni picture me fa ye no ede wo me ma me esi a me no wo kase e wo ma me hosisi e wo me ma me wosi ana tete picture nyina e wo me hosisi a tobo me ma me producer si one enye sa adwuma we ma me omon confirm say Kwame Afrane aka Eja is it true eye no kore so onu ne twi education minister meba omon confirm sa de we ma me de make mutie me mon confirm na mu hunu ma me 1 2 owura Kwame Afrane aka Eja kro no mihia no hwe ade eye busia ho ye ntoto na se hwe ba bi awiase ani da so nie no me adanse boase konka nkwanta konka Johnson dunka Johnson e wo boase menim papa bia sabe oni oba wo nchen e wo ne yirachi na muntie na nani nyina wo ne yire ma ne so oba na oni ne wo nchen no oni ne wo mienu ya wan fi san kwada no maame no no oton pa no ebi wo ho abo fruit e wo boase anka ba na waje zane no mo ka se oboase anka wo media dibio ezeri anka ni nyina hye konka Johnson e ho na no oboase anka wo na ye ka no ho na ne ye ton